Thomas boy, tie ma me nka nkyerɛ wo, sika anya aboa dɛn na wɔkyerɛ no, sika yɛ nipa mpara, sika yɛ mogya. Edu ahụ sɛ ɔka no, sika yɛ mogya. Woni bi a waso bɛyɛ si brutal. Ei, nana jeans a ɛhyɛ wɔ no ebi saa hyɛ wɔ ah Yehowa, ababaawa wei. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛɛ me deɛ yɛnkɔ. Na ɔhene deɛ medi n'akyi a, yoo yɛnkɔ. Ɔman, meda ase pii ɛne akwanya a wode ama me anɔpa yi. Anɔpa yi mede nkyea bɛfiri Time Asoɛeɛ ama obi bi a wɔrehwɛ Sompa TV. Abusua, ɛnnɛ nso bra so sɛ Time Herbalfoɔ ne wo bɛtwetwe nkɔmmɔ fa w'apɔmuden ho. Ɛsiane sɛ ɛnnɛ yɛn nnuane a yɛredie, yɛn nsuo a yɛrenom, yɛn mframa a yɛhome nyinaa de yadeɛ brɛ nipadua. Ɛno nti Time Herbalfoɔ yɛgye berɛ sei a na me dɔfo wo nso woagye berɛ na woahwɛ yɛn na woatie yɛn apɔmuden nsɛm no bi na woakɔpɛ adu papa nso a yɛbɛkamfo ama wo no na woanom na aboa asiesie wo nipadua no de ama wo. Aduro a Thyme Herbal foɔ de aba dwa soɔ no yɛ mmiɛnsa. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture, Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne Mixture. Abusua, nnuro wei mmiɛnsa nyinaa bɔ wura wo nipadua mu a, ɛsiesie wo nipadua de ma wo. Ɛba saa no a, nipadua no fa ne ntoma pa de fira. Wobɔ wura mu wɔ drug store, pharmacy shop, licensed chemical shop baabi a wobɛnya bi atɔ. Na worepɛ no dodoɔm atu akɔ akɔtɔn anaa wode w'ani akyerɛ mu, K&G Herbal, Kolinak Herbal, Misty Herbal, Fred Mens, baabi a yɛtu nnuro tɔn wɔ Ghana ha biara no wode w'ani kyerɛ mu a, yɛn nnuro dodoɔ no ara me dɔfo wo nsa bɛka bi na wo nso woatu akɔtɔn. Wopɛ sɛ wo ne dɔkta twetwe nkɔmmɔ na ebia yadeɛ a ɛretete woɔ no wokyerɛ wo yadeɛ mu kyerɛ no anaa mpo sɛ wopɛ sɛ wo ne dɔkta di nkɔmmɔ na wɔkyerɛ wo kwan a wode w'apɔmuden bɛfa so a, ahomabɔfoɔ no da kasamfonin no so fɛfɛɛfɛ retwa gu kama. Meresan bobɔ de ama wo. Fa pɛn ne pepa na twerɛ. Ɛyɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Time Herbal foɔ yɛ ahomabɔfoɔ no no ɛno nti me dɔfo mesɔ wo nsa ka ahomabɔfoɔ yi no frɛ yɛ wate na kyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu nyinaa ɛfa kyerɛ yɛn mesɔ ma me ne wo ni nkɔmmɔ kakra ɛmfa yɛ aduro foforɔ koraa yɛde aba dwa soɔ ho aduro no yɛ Time HH Herbal Capsules ɛne ne mixture abusua aduro wei no ɛyɛ yɛn nkwamoa ho adwuma ɛna wɔyɛ ɛbusu yɛ immune system Ɛno nti anɔpa yi sɛ worehwɛ me na sɛ yadeɛ reteetew, yadeɛ reha wo a, mekamfo aduro no de ama wo ɛsiane sɛ yɛn nkwammoa no, wɔn na ɛbɔ nipadua no ho ban sɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ anaasɛ sɛbi ɔhaw bi mmɛto nhyɛ yɛn nipadua so. Ɛ, mpanin koraa ka, wɔn se ahodasoɔ wɔ hɔ yi, ɛno ne bɛrima. Ɛno nti saa berɛ yi a wohwɛ me no, ɛsɛ sɛ wohwehwɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture na wononom bobɔ de ma me. Na bere a wobɛnonom aduro no, ɛboa ma nkwammoa ho yɛ dene. Ɛba saa a, yadeɛ biara nni kyɛfa wɔ wo nipadua mu. Yadeɛ biara ntumi nni wo so akɔneaba da. Ɛsiane sɛ hɛ yadeɛ no bɔ wura nipadua mu a, ɛsiane sɛ woanom Thyme HH Herbal Capsules no, nkwammoa no, wɔn ho ayɛ den dada. Ɛno nti yadeɛ no bɔ wura mu ara ne sɛ yɛresɔ ne kɔn akyi ayi no apue. Ɛbɛgyina wo nipadua no mu, ɔno ara ne sɛ yɛrebɔ no garaway. So woahu? Ɛno nti Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture no deɛ abusua, aduro no ano ɛden, ano ɛnam, dwuma aduro no ɛredie no nyɛ asɛm ketewa. Naano maame bi a ɔbaa yɛn asoɛeɛ ɔse, Dɔkta, me mogya ntumi nni afurusane yie, manonom nnuro bebree nanso ɛnkɔ. Yɛ a na m'akoma ɛyɛ me ya, kyerɛ sɛ megye me ho baabi a ɛnye. Yɛkamfoo Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture maa no no, wɔnomeɛ no na ɔde adanseɛ na ɔde aba. Ɛno nti yadeɛ akɛseɛ nketewa bi abɔ awura nipadua mu no, mekamfo aduro no de ama wo. Ɛsiane sɛ wo nkɔmmoa no ahoɔden no anya ɛso nya te deɛ a, ka hunu sɛ yadeɛ biara tumi bɔ wuram bɛfa akonya tena so. Na berɛ a wode Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture ayɛ w'aduro no, ɛboa ma nkɔmmoa ho yɛ dene. Ɛboa sɔ nkɔmmoa no mu ma wɔn ahoɔden no gyina brane. Wɔtumi gyina wɔn nan so sɛ asraafoɔ bɔ adwuma wɔ nipadua no mu. Yadeɛ bi a ɛhyɛ ntokuro ntokuro biara mu wɔ nipadua no mu akɔ aba biara no, wɔyi ba abɔnten. Mesrɛ wo gya ma abɔfoɔ no frɛ yɛn. Wobɔ wura mu wɔ drug store, pharmacy shop, licensed chemical shop baabiara wobɛnya bi atɔ. Ɛnnɛ mese aduro no ɛsiane sɛ ano ɛden na ano ɛnam na ɛnso tɔ nti no, yɛde rekɔgu drug store a ne sɛ ɛresa. Wo deɛ frɛ yɛn. Deɛ ɛhia ne sɛ wode w'akyiri akwan bɛma yɛn. Yɛde aduro no bi bɛbrɛ wɔ hɔ. Ahomabɔfoɔ no ɛyɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛno akyi no mesrɛ wo bɛrima, sɛ woakɔfo mpa bɔne na sɛ bi yadeɛ abɛgye wo bɛrima abɔ so a, mekamfo aduro no de ama wo. Ɛsiane sɛ barima bi wɔ hɔnom a ne barima no yadeɛ aba mu nti hia na ɛhia. Barima no ahia ayɛ sɛ dɔt no. Me me saa no mempɛ. So wahu? Ɛno nti barima wonya aduro no bi nom a ɛbɛboa wo. Nsansan na agu barima ho perekesee daa meka sɛ fried rice so nneɛma a ɛnyɛ anika. Nsu fitaa firi wo barima mu ba sɛbi mogya na ɛfiri wo barima mu na ɛreba. Bɛrima bi wɔ hɔnom a wobɛhu sɛ yadeɛ no abɛgye ne bɛrima no abɔsoɔ nti wayɛ mmerɛ. Wɔde bɛrima yi sɛbi wɔde hyɛ ne yere ahan mu hɔ anaasɛ wɔde kɔhyɛ ne yere akodɔnkoa yi mu na wɔse wɔrebɔ so koraa yɛ adwuma a ɛntumi mmɔ so, ɛntumi mma ne mu so. Wonya Thyme HH Herbal Capsules no nom a bɛrima ɛbɛsɔre. So wahu? Obi na ɛbɔɔ ne nnwom ɔse ɛbɛsɔre. Ɛno nti sɛdeɛ wo bɛrima no asi ayɛ wo biada ɛntumi mmɔ adwuma yie. Ɛmaa ne mu so a na asan aka ato hɔ no, Thyme HH Herbal Capsules. Ɛbɛdi wo akagyinamu, ɛbɛyiyi yadeɛ biara a ɛbɛtena bɛrima mu afiri hɔ, na asan aboa ma bɛrima no mu ayɛ dene, wo sisi mu nso ayɛ dene, wo kotodwe mu nyinaa ɛbɛyɛ den. So wahu? Aduro no deɛ, nokwasɛm ni, ano yɛ den pa ara. Ɛsiane sɛ nnɛ, sɛdeɛ mmarima si bɔ dɔkta aba so no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na anigyesɛm a ɛwɔ ho ne sɛ, ɛnyɛ afei na wokɔtɔ nkɔtoa mmienu, nkɔtoa mmiɛnsa biara ni. Toa baako pɛ, ɛsiane sɛ mpanin se, Aduro bɛgye wo a, ɛyɛ atrema pɛ. Ɛno nti Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture no, nkɔtɔ nkɔtoa mmienu, nkɔtoa mmiɛnsa, daabi, toa baako pɛ. Ɛno nti bɛɛma, mese wo bɛɛma no ɛntumi mma ne mu so yie, ɛntumi mpagya yie, ɛmu nyɛ dene. Thyme HH Herbal Capsules ba mu a, ɛbɛsɔre. Ɛbɛsɔre. Ɛno nti bɛɛma. Bɔ wura mu wɔ drugstore kɔpɛ aduro no bi, wahu, na ɛno nom fa ma me, wate, na ɛ, fa ma ɔbaa no ani ngye wɔ fie, na ɛno ara na yɛde regyegye yɛn ani wɔ fie, so wahu, ɛno ara na yɛde regyegye yɛn ani, Adeɛ bɛrima deɛ no wopɛ. ara, ah, Nana, ɛɛdɛ, Saa ho. ɛɛ, ɛɛdɛ paa, ɛnyɛ dɛ, ɛ, ɛ, mebisa, ɛnyɛ dɛ, ɛɛdɛ, oh. Ɔbaa pa Felicia. Ɛɛ, nkyɛ ahomabɔfoɔ no frɛ yɛ, ɛsiane sɛ yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma, ebia na mantumi ammɔ yadeɛ no nyinaa so amma wo, so wahu, ahomabɔfoɔ no yɛ 0244. 0244. 41. 41 76 76 69 69 0244 0244 41 41 76 76 69 69. Time HH Herbal Capsules no ɛyɛ mmarima aduro, ɛno nti barima wonya bi na wononom a, woyiyi yadeɛ firi wo barima mu na wosan boa ma wo sisi mu nso ayɛ dene ama mpa mu nso akɔ nkan ama sɛbi wo mmarimasɛm asi pi asi ta. Saa na ɔbaa mekamfo ama woɔ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a sɛbi nkekaeɛ ɛreha no, ɔmanhene n'ano maame sister bi a ɔbaa yɛasoɛeɛ, wɔse doctor na saa nkekaeɛ no ei! Sɛ ɛyɛ yare bɔne paa, wɔse, kyerɛ sɛ, deɛ ɛha no koraa ne sɛ wasiesie ne ho ahyɛ tra, na kyerɛ sɛ wɔgyina nipa mu, na adeɛ yi aba, wɔntumi mfa ne nsa nhyɛ sɛbi n'aha mu, na wɔka ne srɛ yi twi ho sɛ yaa, kyerɛ sɛ ano ɛɛden. Ɛno nti wɔ baabi a sɛbi w'ahemfie hɔ no, yɛ a na ɛhɔ ɛkeka wo, so wahu? Ɛkeka wo a wotete hɔ a na ɛhɔ nyinaa ayɛ kuro. M'adamfo bi ɔse me deɛ ɛba no saa no a menoa nsuohyeɛ tutututu na mede akɔhyɛ adwaeɛ na metu gum saa metu gum tu gum saa wobɛhu sɛ na ayɛ me sei fɔmm afei eh eh nsuohyeɛ no san na akɔyɛ asɛm ɛno nti time HH herbal capsules ne mixture no wɔbaa sɛbi pampan bɔne agye w'ahemfie abɔsoɔ sɛbi nkekaeɛ ɛretetee woɔ nsansa agu wo ba so prekesen anaa mpo sɛ wate nka ate kɔ no wo ne wo dɔfo redi mpa mu agorɔ wontumi ngyegye ho ma no no aduro no yɛ time HH herbal capsules Anaasɛ ne mixture a wonya binom a ɛbɛboa wo. Ɛbɛboa ma ahemfie hɔ ayɛ kama. Nsuo bi a sɛbi ɛfifiri hɔ ba basabasa a asɛ nsa nsa kyerɛ sɛ asɛ akatoa akatoa bi a ɛfifiri hɔ ba. Sɛbi ɔbaa bi wɔ hɔ a ne dɔfo ne no da wie, ɔbɛyi ne bɛrima afiri n'ahan mu no, nneɛma bi a ɛtetare ne bɛrima ho asɛ nkate mmɔle bi ne adeɛ. Ɛba saa a Ee, ɛnyɛ wɔ, anika. wɔ, So wahu? wɔ. Ɔmanhene, nokorɛ na meka. So wahu? Yɛ anaasɛ adeɛ mfitamfitaa bi na ɛteta mmarima no bɛrima ho. Ne nyinaa ɛyɛ adeɛ bi a ɛ ɛ ɛnhyɛ nkuran. Ɛte ɔbaa w'animuonyam so. Ɛte w'ahoɔfɛ so. Aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules. Thyme Herbal Mixture deɛ, sɛ w'anum ɔto wontumi nnidi, sɛ mpo sɛ wo bo fono woɔ, anaa mpo sɛ w'ani so biri woɔ, anaa w'ani so kyini woɔ, anaa mpo sɛ ahoɔhyɛ abɛgya wo nipadua so, wɔba wo nsabuo ntumi mma yie, anaa mpo sɛ sɛbi wo honam yɛ wo ya, wo honam tutu asɛ yaboro, wokɔ kɛtɛ so a wontumi nna, wonya Thyme Herbal Mixture na sɛ wononom na wobobɔ de ma me a, ɛbɛtu yadeɛ biara de afiri nipadua no mu de ama wo. Abusua Time Herbal Centre foɔ deɛ, yɛn yɛn nananom tete atempɔn no, ɛno na yɛnam soɔ. Ɛno nti yɛn nnuro a yɛde ba dwa so biara no, ɛyɛ nhahamma, nnubena, nnunsini na yɛde ba. Ɛno nti wonya binom a, na kyerɛ sɛ sɛbe wo worebɔ w'apɔmuden ho ban, worebɔ nipadua no ho ban. Mesɔ yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Gya m'abɔfoɔ no, aberɛ a mesɔre soɔ yi, ɛyɛ 0244. 0244. 41. 41 76 76 69 69 0244 0244 41 41 76 76 69 69. Kae sɛ aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture, Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture. Abu so drugstore, pharmacy shop, Lances Chemical Shop baabi a no kɔ a wobɛnya bi atɔ. Yɛda awɛfoɔ nyinaa Ɔba ase. Felicia, wɔhene na ɛte sɛn? Biribiara bɔkɔɔ. Anɔpa yi mehu mehwɛ wo top yi ne adeɛ a mehu sɛ UK foɔ nua baa nie. UK foɔ nua baa nie. Ei! Ah, o daadaa wo ho o. Bra ma hyɛ tuntum wɔ yie o ma brɛ. Ah, nti na wagyina mu. Sɛ saa tuntum tae no nyinaa no ɔma pake agu hɔ na nti nyɛ si adeɛ wohyɛ. Skills deɛ woyi bi. Ɛyɛ hoa. Oh, ataadeɛ no yɛ mfa anɔpa yi. Anɔpa asɛ wakɔ no akata bi kakra bi. Bo a mahu me wahu me. Bo a mahu. Na ano ɔhwehwɛ hwan a wahu. Ɔsi ee ɔhene na msi nye biribi atuntum a maworo ne ti no mada. Ɛna no adane no. Bɛba wo nkyɛn na mabusa wo so adwenkyerɛ wɔ nnora deɛ wohuuiɛ wɔ ɛyɛ ɛɛ committee no na afei nso so electoral commission ma Cape Coast Erika nan wɔ ahoma no so. Erikus mi mu akye. Hello Erika nan. Hello ɔman hene mete wo nka paa. Na wo ho te sɛn? Nyame adaro ma ɔde akyɛn ahoɔden wɔ hɔ paa. Yo. Ma yɛmmɔ nkɔmmɔ ɛno a electoral commission ɛhyɛ dintwerɛ ase. Wɔn a wɔn kɔtwerɛ din no wɔn kɔe. Ɛɛ deɛ na esi yɛ. Na wohwɛ a deɛ mehwɛ TV yi so deɛ na yɛ sɛ 18 years no wɔn bɛdɔɔso paa. Bɔ me ho nkɔmmɔ kakra Cape Coast. Medase ɔmanhene na ansa na mɛhyɛ aseɛ firi Cape Coast no menka sɛ menantee mu kakra na mekɔwie ne nyinaa ɛwɔ Commended na Aguafo abrem KEEA na Cape Coast na menka sɛ na ahanom no na dodoɔ na ɛbɔ otwi ɛba ɛba bɛpie mu ɛwɔ Cape Coast Metro Assembly ne nyinaa ɛne sɛ ɛba bɛpie mu mfimfini mantam hanom a mansini mansini no yɛwɔ mako mako 23 na mmom no EC no ne nhyehyɛeɛ mu mfimfini mantam hanom no waka Cape Coast North and Cape Coast South no abom ayɛ no baako, ayɛ no Cape Coast Metropolis. Ne saa so nti no, EC no nhyehyɛe mu no deɛ, Mfimfini Mantam ano no, ɔwɔ mansini no mmaako mmaako 22, 22. Nti no, wohwɛ 22 no nyinaa no Mfimfini Mantam ano no a, na Cape Coast Metropolis no ana aba abɛyɛ baabi a na menka sɛ tension wɔ hanom yie paa no nyinaa ne sɛ beaeɛ beaeɛ a dodoɔ no ara nom tu bɛtu kwan afiri aba aba bɛpue mu wɔ ɛyɛ Cape Coast Metropolis Assembly hɔnom no ankasa no, na ɛyɛ sɛ ano ɔhyɛ. Ɛsiane sɛ Cape Coast North and South no, ne nyinaa soso, ɛna dodoɔ a wɔwɔ mu no nso no, mmabunu no dɔɔso yie pa ara, nti na ama dodoɔ no ara no tension wɔ ha. Na woba bɛpue mu wɔ hanom nnora da no a, na ɛyɛ mmaabɔ, ɛsiane sɛ wohwɛ awofoɔ nom bi a, na both NDC, NPP, wɔn party members a na wɔn wɔ ahanom a na wɔn hwɛ sɛ edintwerɛ ne registration no bɛkɔ so no, na dodoɔ no ara oppose sɛ ebinom nnya 18 years. NDC foɔ no sɛ NPP foɔ na ɛsesa nkɔdaa no de wɔn bɔ wɔn a wɔn nya 18 years no, NPP foɔ nso sɛ yɛ NDC foɔ no na ɛyɛ. Na wohwɛ mfonyin bi a mesoma baeɛ no a, nnura no na ɛyɛ sɛ ntɔkwa no dodoɔ no ara kɔɔ so no, maame baako deɛ ɛka dodoɔ a wɔwɔ hɔnom a wɔsɔɔ ne mu, anyɛ saa anka owura baako a ɔwɔ hɔnom nka ɔne n'abusuafoɔ nka wɔn wɔn hukuu ne boo no a na ɛnyɛ borɔ ketewa. Ne nyinaa ne sɛ wɔkyerɛ mu a, maame no kyerɛ mu a, bɛɛ saa brada baako bi akɔ akɔka sɛ ne ba no nya 18 years na ɔno ankasa no a ɔba no na waboa ne ho ɛsiane sɛ ɔhwɛ ne ba no a ɛɛm ɔ ɔhwɛ ne ba no a yɛbɛka sɛ ɔyɛ epu na anyo a ɛsiane sɛ akwadaa no ankasa no ɛɛm wɔnyini na mmom no ne mpon no ɛnhyɛ da nkyerɛ obi a wɔnyini bebree nti na ɛne ɔba no okura akwadaa no ɛɛ na wo krataa ɛyɛ birth cert yi bi ekura no nti brada no yɛɛ sɛ akwadaa no nya 18 years no ɛne ɔma hene sɛ na otu hyɛ brada no so no na ano ɔhye yie paa apolisifoɔ ne ahobammɔfoɔ wɔn wɔ hɔ nom wɔn hwɛ maa biribi biara calm down na nnura baabi bia ɛyɛ saa edintwerɛ no kɔɔ so titiriw Cape Coast Metropolis hɔnom no na ano ɔhye kakra ɛsiane sɛ anɔpa no wɔn mfidie no ankasa isi mfidie no ankasa no na ɛnam network a wɔde yɛ adwuma na ɛdɔm abɛbɔ apee so no na ama network no ɛnhyɛ da nkɔ ne saa so nti no anɔpa no bɛyɛ sɛ 10 mu na nipa a wɔn aregister wɔn koraa na wɔn ahene na ɛndu 15 ewia mu hɔnom bɛyɛ sɛ 12 15 na na yɛ kaseɛ no ɛretwa gu no na wohwɛ a dodoɔ a na wɔn aregister wɔn no koraa no na ka bom a na wɔn ndu 70 mpo nti na ama nnura ɛhɔnom no na menka sɛ dɔm no abɔ apee so yie paa. Mmeammea bi a me mede mebɔɔ m'ani akɔnhoma wɔ hɔnom no na ɛhɔnom deɛ menka sɛ na adwobrɛ wɔ hɔnom kakra. Na Eguafo, Ewutu Senya East, Ewutu Senya West, saa mmeammea hɔnom no deɛ na menka sɛ asomdwoe wɔ hɔnom. Mankasim anaasɛ Mfantsman Municipality koraa no a mpɛn pii no ɛhɔnom nso na na ɛhɔ hye no, na ɛhɔnom no nnura na adwobrɛ wɔ hɔ. Na mmom no, Mfimfini Mantam ahenkuro Cape Coast na na dodoɔ no ara ɛsiane sɛ wohwɛ dodoɔ a wɔtu kwan firi Brɛbɛdze ne Efutu ba, wɔn nyinaa ɛwɔ sɛ wɔba bɛpue mu wɔ ɛyɛ Cape Coast South Metropolis hɔnom na wɔhwɛ ba bɛ register wɔn mma mmaa ne mmarima a wɔdii ɛyɛ 18 years nkyɛeɛ no. Na ase fam yie paa na ano wɔ hye nti nna deɛ na ɛyɛ mmaabɔ ne mu ahobammɔ nsɛm no na ɛnhyɛ da nsi n'akwan mu ɛsiane sɛ wohwɛ. ahobammɔfoɔ a na wɔn wɔ hɔnom nnura da no a, ɔmanhene na akɔyɛ community policefoɔ no ara na na ɛdɔɔso. Na polisifoɔ ankasa a na wɔn wɔ hɔnom no, na wɔn ndu bɛyɛ sɛ nnan nnum koraa. Akyire ansa koraa na wɔrefrɛ for reinforcement na wɔhwɛ sɛdeɛ na dɔm no asi aba bɛgu hɔnom a NPP ne NDC foɔ no na wɔafa ɛyɛ Dintwerɛ no World Cup no a na ɛwɔ sɛ wɔfrɛ ma ɛyɛ back up saa ɛba. Nti ɛno a deɛ menka sɛ na ɛyɛ aniɛden so wɔ Cape Coast Metropolis, Ɔmanhene sɛ wobisa a. Eric Onan, mɛda wo ase. Menim sɛ midday you bring other reports. Thanks so much for your time. Ɔhene, eh, wotie eh, reports a ɛba a, sometimes Ghana, wɔn sɛ yɛwɔ kasa bi sɛ Kofi bi bɔ nnwom bi, Bantoma Kwasi Kwasi Boakye. Ɔse ɛhia wa na ɛhia amanfoɔ. Ɔnhwɛ a wobɛgyina abɛɛ sɛ woko ama obi. Nipa no a woko ma no no, ɔdi line so twerɛ ne din o. Ɛwei na parties no bi woanhwɛ yi a na woko ntɔkwaa nso na obi baase nkurɔfoɔ ɛde wɔn kɔ o. Wobɛwi o, wobɛlusu ofiri deɛ yɛyɛ yi. Adeɛ wei a yɛyɛ no saa sɛ mhm. fonɛnɛ fonɛnɛ no berɛ a mhm. wobɛlusu wobɛwin ni nie mhm. because yɛntumi nka sɛ yɛbɛyi yɛni ato nkyɛn sɛ nnipa a wɔn twerɛ wɔn din no wɔn yɛ nipa ketewa. The way a mekora mehu sɛ wɔn akɔsa la ɛme nwa na meka sɛ wɔn nkɔ. Hwɛ hwɛ dɔm. O nti kasa 2024 yɛnto aba. Ɛnso wɔn Ghana foɔ nti amanyɔfoɔ no wɔn nyan dede yɛ. Ɛna sɛi ɛna yɛde machine ɛnyɛ na yɛde akɔ me constituency. Ɛna ɛna ɔsɛ ɛnu nkɛtɛ ase Electoral Commission asɛ da, Electoral Commission asɛ da ɔmo strongholds machine sɔm de kɔ nyinaa nyɛ papa sɛ ɛnu nkɛtɛ accusation ɛnu anwumrɛ. Wakɔhwɛ. Ase yɛde report abrɛ no. Sɛ machine sɛ ɔwɔ nyinaa nyɛ. Ɔsi kyɛ sɛ ɔmo stronghold machines nyina. General the mosquito, Chairman General. Bra. Ɛyɛ abatoɔ mu deɛ. Abasa wankasɛm a yɛde ne bɛhyɛ mu. Abatoɔ mu deɛ biribiara bɛtumi asi. Bi a ɔno nso onim deɛ nti a ɛwɔ nyina yɛ a wɔka sɛ nti sɛ ɔmo nso Maame Jay Mensah nso ɛno nso aneɛ no ade. Ɔbɔ ne gumbe. Yee ade yi di ba o. Mmere ne din no na ɔmo twerɛ no o. Edin no na bere a yɛtwerɛ no wɔn gu so paa wɔn twɛ me sɛ ɛyɛ me nwanwa me hu ɛyi pictures no bi sɛ ei Ghanafoɔ ti sɛ mo bɛtwerɛ din no sei na wɔn asala a wɔn twerɛ din no nti obiara ma n'ani mmere. Mo strongholds o, baabi a ɛnyɛ wo strongholds o, ɛnɛ strongholds no koraa no adane biribi ɛwɔ hɔ. Obi atumi abɔ wura obi deɛ mu. Ɛno nti, foforɔfoɔ yi a abɛɛfofoɔ yi a 18foɔ yi afei na wɔn bɛto aba no, wɔn na ɛsɛ mo target wɔn. Sane sɛ ɔman no ɛsei yɛakyɛ mmienu, NDC foɔ kura he? Five ahe ahe million. Five six point something million. NNPP obi apɛ kakra bi aso obi apɛ kakra bi aso mm. n'adeɛ so ayɛ adeɛ san sɛ ebeduru hɔ no wɔn a yɛbu afu a yɛsi yɛdidi agya wɔn a yɛnkɔtoɔ wɔn nso a wɔn nso fi sɛ candidate bi yɛ mpɛ no saa afɔ no bi bɛte atena eti wei mu na wobɛnya wɔn. Wonim deɛ ehu paa wɔ wei mu ɔyini wei mu yɛ first time voters mm. nyɛ deɛ wanyina ɔntwerɛ ne din da o. Ɛna saa first time voters yi meka ne pɛn bebree wɔn ahu John Mahama mmamuo saa o. Daabi. Hwɛ na ɔyɛ 10 years 2016 mewa yɛka sɛ obi amammuo ne adeɛ a ɔnhyɛ da hu no saa nipa no sɛ sɛ ɔde 18 obi wɔ sɛ ano ɔyɛ 12 wɔde 20 ɔkɔtwerɛ ne din amamu a wahu paa yɛ NPP foɔ deɛ. Saa young man na nso so free SHS aboa no wakɔ bi but ɔbɛhwɛ free SHS anaa ɔbɛhwɛ economy ɛna ɔde decide, but young boy a wanya 18 years si ano ahokyerɛ wɔ fie a ohu o ɛkɔm de na ohu gɔbɛ ayi economy ni ohu ɛna wɔhyɛ free SHS no so ɔbɛhwɛ fie sɛ nyɛ Nana Addo so anka ebi anka wɔanya baabi anyina o. Eti the dynamics no ɛnyɛ easy ɛma parties no eti wɔanhyehyɛ wo nneɛma yie a. Awofoɔ na bɛkasa kyerɛ yɛn mma baabi a odwan gyina ne. Oh yes, abatoɔ wei awofoɔ no bebree bɛkasa akyerɛ wɔn mma 18 na wɔn kɔto aba no paa. Ɔto aba da ne maame na ebetu ne fo agye sɛ aberante anaa abaamuwa abaayewa ɔno wasi apeten ɔno bɛka kyerɛ ne maame sɛ. Wɔn nso so nnɔɔso saa. Eti bebree no. Sɛdeɛ woka di abaatan na ɛbɛkyerɛ. Yes, agyanom ne abaatan ɛna ɛbɛ direct wɔn ma no. Gye sɛ ebi a onya bɛyɛ 22 24 hɔ kɔ no. Ɛna ɔmo bɛyɛ enlightened so much to know economy ne ade, but 18 years no koraa no, ɔhe ne ebi mo te deɛ ɛkɔ so n'ase so. Ɔmo tie radio da bia, eti ɔmo te deɛ ɛkɔ, eti wontumi nyina so sɛ woantwerɛ din ni mɔ na woanhu sɛ wo stronghold. Yes, they are writing. Oh, onim, it's an opportunity for them to exercise their franchise for the first time. Nti ama ɛniɛden ɛne aniberɛ sɛ ɔbɛtwerɛ ne din for the first time, ɔkɔto aba. And I'm telling you, ɔmbɛdu bɛ 3 million to 4 million. Ɔmo dɔɔso o. Hwɛ, ɔmbɛwie no na ɔmo a ɔmo twerɛ yi, strongholds ni nyinaa no, ɔmo mark o, because sɛ Bantomafoɔ twerɛ din dodo a, ɔmo nim sɛ ɛntɛ na NPP foɔ bɛnya nipa no sɛ ɛyi avɛ no avɛ anaasɛ ɛyi Pando anaa Kpɛtɔ twerɛ din mu a, sɛ Tamale baabi a ɛyi fɛn sɛ Haruna Iddrisu wei sɛ yɛtwerɛ din wɔ hɔ dodo a, onim sɛ eti wo stronghold no sɛ wantumi anya dodoɔ wɔ hɔnom a, Ɛnkran sɛ ayɛ ayi manfra manfra. Eti na general ani abere no sɛ machines no yɛsɛ default yɛbɔ ɔmo gu mbe. Ɛwurade Yankopɔn, ɛbɛn gye bɛnsa soso nipa bɛgye post ehuru amani o. Ee, wobɛdi sika so, wobɛda gye o. Afarigya na no ɔmfi wɔn, ɔno deɛ no ɔmfa wɔn koraa nyɛ hwee. Woyɛ ɔbɛsa aka fo koraa kyerɛw bɛmaa no mmienu deɛ, wɔahyia, wɔahyia, wɔahyia. Ei, Charlotte Osei, Ɛwurade Nyankopɔn, na sɛ Jean Mensa koraa wɔn tumi fa ntoto Charlotte Osei ho. Charlotte Osei deɛ, gyagyagya ɛwɔ nso ano nso abɛtu bi ama wɔn. Wokae logo bi a wɔn yɛɛ no? I saw it. I like it. I love it. Ɛsi wɔ afei wɔ se NPP fo atwerɛ no love letter. Ɛno kora de ku wɔn no. Wɔn atwerɛ petition na ɔsɛ, I read the love letter and it was nice. Ɔha no mo so ɔyɛ lawyer. Ati ɛɛ sɛ na sɛ ko nya post bi wɔ Africa hɔ baabi. To ɔyɛ n'adwuma. Ɛba abatoɔ nsɛm mu aho. Ɛdintwerɛ no yɛ crucial because sɛ nipa ni di ankomo, ɔbɛda to aba na ma wo. Baasa sɛ yɛ ne bie. Oh yes. Sɛ na adane maa bɔ yee. Saa maa bɔ tantantan na obi de moto akɔfa machine adwane tantan ma Ashanti Region nsɛm hunu bi. Kasa abere nya sɛm. Oh tia. Mesi ɛbɛyɛ kakra kora, ɛbɛyɛ no online. Mesi deɛ ɔmo yɛ no, because of digitalization nti no, saa birth ɛyi card na ɛde mɛma wo no, ɛ capture wa owó ba no a, na a capture ne picture ne ne biribiara no. Onya 18 years a, ɔno ara bɛtumi akɔ de ne card akɔ sɛ yɛfrɛ me Alfred Owusu, yɛfrɛ me ɛyi Marinda Kumi. Ekura no. Yɛbɔɔ ne din a, wanya 18 ne a register no. Eti ebeduru baabi, yɛnkɔ salai o. Wonya 18 years a ho, Electoral Commission na akora bɛ capture wo din. Your name will be captured. Ebeduru sɛ yi nkuranhyɛ no bɛtumi ato aba no na saa technology na. Oh, nkuranhyɛ mu koraa deɛ, sɛ ɔmo susa in the next 2-3 years so de, wobɛhu sɛ they will not have a limited registration. Amanfoɔ bɛ salai because you see ɔn sɛ ɛyi National Identification Authority ɛbɛ register 15 years na yɛgya wɔn wɔ akyire no, yɛ register wɔn so. Ɔbɛyɛ ɔmo de ama wɔn. Wɔn register wɔn, nti wɔn register wɔn a, in 3 years time, 2027, 2028, na wo din wɔ voter register mu. Wohia sɛ ɔwakɔ sala akɔtwerɛ din ne aka sɛ mefiri ɛyi Yametwa na Yametwafoɔ ɛnya kaa mfa ma district capital nkɔ. Saa nneɛma nyinaa bɛtwam na yɛasom adwo yɛn. Dede no kɔ. Ɛɛ, too much. Oh, sɛ deɛ. Ɛno a maame ntie o. Dampare. Ah, Dampare ne wɔ su anaa? Oh, Nwurade. Anaa na ɛɛ for the cameras? Kyɛ sɛ wotumi hu sɛ mehu ne saa sɛ ne ho adwiri no sɛ nipa etimi paa. Mede kyɛ sɛ mehwɛ adeɛ no aberɛ a, asɛ ne ho adwiri ne sɛ nipa sɛ Wanka bi ansɛm da. Yɛahyehyɛ yɛabɔ ne ho pɔ sɛ yɛbɛgu n'anim ase. Ɛno Adampare hunu amane na deɛ adeɛ a mehwɛ no nyinaa deɛ mehunu wɔ mu ne sɛ berɛ a nsɛm no bi wɔ hɔ a, ɛm sɛ papa no ɔni mu. Ɛyɛ Dampare. The way a na the way a ne di mi na ne teɛ ɛne the way a na wɔyi ne nsɛm ano no, ase yɛahyɛ da bɔ po bi sɛ yɛde bɛ. Asɛ abɔ no pusa. Oh, na police paa prosisa ahene paa na afei asɛ adane ne su. Anaa korɔkorɔ de dwom. Korɔkorɔ de dwom sɛ. Ɛna ɔde yɛ yɛn. Menyi ni. Because bra wohwɛ deɛ ɛnu ɛkɔ so no. Ɛnu ahun sɛ ne di mi na ɛne ne posture kyerɛw sɛ na eduru ma ebi ɔn sɛ super him no sɛ ɔse honourable chair, it is just not fair, not fair. Kyɛ sɛ na afei kasa no koraa mma. Ɛmma. Enti bra asɛm no wɔn mu fikyiri. Wosan yɔnko ɔtan o. Wɔn mu fikyiri mu saa na mi deɛ wɔn mu fikyiri ɛmi sɛ position na wɔnya ayɛ no ebi nsusu sɛ na nka. Oh, position ni deɛ ebi mu deɛ ameme nfe ka ɔma. Ɛna ebi a wɔn nya no bra ɔno nso de ma afie bi no. Alex Benson ɔsi wɔ pɛ IGP nyɛ ne o wotie no a na ɔyɛ senior kyɛn Dampare. But adeɛ a mehu sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo hwɛ sɛ ɛyɛ a mpɛn pii no IGP bi aka 2 years na ɔkɔ retirement ne ɛde ama no asɛ deɛ package eti saa nipa no asɛ ɔyɛ adwuma akɔ, but wei deɛ ɔsua. Ogyina mu. Ɔyɛ young nti wɔn fi sɛ ofi sɛ ohia no. Hwɛ, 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 Chief Justice yi maame wɔn sɛ osua in chief in appointing chief justices, wohwɛ na ɔyɛ young, obetumi agyina mu a te sɛ deɛ ɔmampanin yɛ Georgina Wood no. Maame no. Wɔn sɛ Kufuor di ne 8 years kɔe ɛma NDC foɔ so kɔ aban no wɔ hɔ. Yɛ adwuma no. Nti ɔ ɔkyɛ a consistency no ɛma ohunu loopholes, ohunu mistakes no yɛ ade. Dampare baa yɛn nso no kura ni na nka nipa nyinaa ani agyina asɛ nansɛn na asɛ yɛnhyɛ dɛ nhu ne saa. Sɛ ɔmo fi sɛ asɛ eduru baabi so na it was becoming too much for the cameras, asɛ wayɛ celebrity IGP, ɛno nso so na ɛka ho a ne ho ayɛ hi. Ohun sɛ ne ho abɛyɛ hi. Asɛm no nyinaa no, ne ho abɛyɛ hi beebi mu ahi ɛna duru baabi a ɔsɛ nipa bi wɔ hɔnom a adeɛ a obi ntumi nyɛ no, obi ba no ɔbɛyɛ no within days a. Ayɛ no nwanwan kora sɛ within ɔno ara ne circles service num. Ɛna ɔmo decide no. Binom abɔ ne tiri so pɔmpɔne a kyerɛ sɛ wɔn ansoro anya kukuduro ɛde apia abɔnten ka nsɛm saa no, ɔno ano ne ho adwiri. Ɔbɛhwɛ ne ho yie. Me ne no anka megyae. Maame ne Nana Kwame Agyeman, yɛwɔ Ahafo Region. Nana, mewakye. Yɛne o bɛma. Abom te sɛn? Nyankopɔn adom, ɛyɛ, na wo nso ɛ? Yɛnhwɛ abatoɔ no, ɛɛ ntwerɛ twerɛ din a yɛretwerɛ de akɔto aba no, ɛhɔnom ɛte sɛn? Nipa abɔ dɔmpem anaa ayɛ ɛyi gare ne adua ɔmo tuatua mu? Sɛdeɛ wadi kan ma atiefoɔ ate dada no, Electoral Commission ayi deɛ asi hɔ, na woba Ahafo mantam ha nso a, mantam no kita mansini ahodoɔ bɛyɛ sɛ nsia wɔ mu a ebiara no, ɛyɛ adeɛ sɛ Electoral Commission wɔ atenaeɛ kɛseɛ wɔ mu. Wode w'ani kyerɛ mu wɔ Tanɔ Atifi mansini mu hɔ a, Dua Nkwanta na wɔn atenaeɛ kɛseɛ no wɔ. Wode w'ani kyerɛ mu wɔ Tanɔ Anaafoɔ fam nso a, ɛhɔ nso Bekyem na wɔn atenaeɛ kɛseɛ no wɔ. Wode w'ani kyerɛ mu wɔ Asutifi Atifi nso a, ɛyɛ adeɛ sɛ Kenya ase na ɛhɔ nso Electoral Commission asoɛeɛ kɛseɛ no wɔ. Asutifi Anaafoɔ mansini mu no, ɛhɔ nso yɛ Hwidiem na Electoral Commission wɔnom atenaeɛ kɛseɛ no wɔ. Woba Asunafoɔ Atifi mansini mu nso a, ɛyɛ Gɔso Ahafo Ahenkuro mu na hɔ nso Electoral Commission wɔnom atenaeɛ no wɔ. Ɛna wokɔ Asuti Asunafo Anaafoɔ mansini mu nso a, ɛyɛ kukuo mu na ɛyɛ wɔn ahenkuro a Electoral Commission wɔnom atenaeɛ kɛseɛ no wɔ. Ɛnora dua yi a dintwerɛ no fiti aseɛ no, yɛdii kan bɔɔ aporɔ kɔhwɛɛ baabi te sɛ kukuo mu a ɛyɛ Asunafo Anaafoɔ mansini. Ɛhɔ no, yɛkɔduruu hɔ anɔpa no, ɔhaw kakra a na aba ho ne sɛ afidie a na wɔnom de yɛ adwuma no, na ɛho atɔ kyema kakra, nanso no, mpanyimfoɔ tumi hwɛ siesie a wɔde to adintwerɛ no so. Afei yɛde ani kyerɛɛ mu wɔ Asunafo Atifi Mansin mu a yɛkɔɔ so, Ahafo Ahenkuro mu nso yɛkɔhwɛɛ baabi a dintwerɛ no rekɔ so. Wɔ berɛ a yɛkɔduruu hɔ anɔpa no, wotumi hu sɛ edintwerɛ no, manfoɔ de wɔn ho rehyɛ mu deɛ, nanso ɛnnɛ yi no, akɔ akɔyɛ sɛ sɛbe deɛ ɔwɔ aburo na ɔwɔ nkokɔ. Ne nyinaa ne sɛ, esiane sɛ sɛ woba Asunafo Atifi mansin mu ha titiriw sei a, nkurotoɔ nkurotoɔ no, ebi hyehyɛ akyiri paa. Nnansa mu koraa, Gɔɔ man hene, wɔ bere a odi ne mfinhyia dunum afe deda no, wotee sɛ wɔde reto dwa sɛ Electoral Commission Aane o. nyɛ adwene sɛ wɔbɛka sɛ wɔretwerɛ din no wɔ ahenkuro mu. Ɛba saa a, ɛmmoa. Sɛ man hene, wokɔhwɛ baabi a nnipa bi firi ba a wɔbɛtwerɛ mu no te sɛ Asummura, baabi te sɛ Pomaa kurom, de kɔ n'akyi hɔ a, emu wa yie papaapa. Ebi wɔ hɔ a nnipa no wɔmfa ɛhyɛn koraa na wɔmmɛduru Goa so sɛ wɔbɛtwerɛ ne din no. na ɛka a wabɔ no ɛsono Ghana cedis no bɛyɛ sɛ ɔha, 100 Ghana cedis. Na yɛmmisa sɛ sɛbe nnipa dodoɔ sɛn na wɔwɔ baabi te saa a wɔnom wɔ saa sika no de ba abɛtwerɛ wɔn din. Nti deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ, sɛ mɛba abɛtwerɛ me din no mɛto aba deɛ, mannya sika a, anyɛ adeɛ sɛ mɛba. Nti ɛno ne adeɛ a ɛreha adwene yie papaapa. Ebi hyɛ kasapen, ebi hyɛ ampenkuro ne ade. Nti ɛno a no kɔpiem wɔ hɔ a, akɔyɛ sɛ sɛbe NPP amanyɔkuo no a ebia wɔnom wɔ aban mu no yɛne wɔn titenani no kasaeɛ, Ahafo Mantam dwonkyerɛni Owura Owusu Sɛkyerɛ no ne wɔrekyerɛ sɛ wɔnom ankasa saa amanyɔkuo no afa ato wɔn ho so a nnipa a wɔwɔ akyire osusu sɛ wɔnom bɛto aba de ama NPP amanyɔkuo no wɔtumi ma bi kaa sika sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi afiri baabi ɔhyɛ biara aba abɛtwerɛ ne din nti ɛno ne adeɛ a na ɛha adwene nti wonhyɛ da nhu sɛ nnipa gu hɔ bebree a wɔnom kɔ akɔtwerɛ wɔn din sɛ wɔbɛto aba ama no ayɛ yie nti akɔyɛ ɔhaw paa a kyerɛ sɛ nnipa no sɛdeɛ na anka yɛsi hwɛ sɛ ebinom anya mfirinhyia dunwɔtwe ne ade no, wɔbɛtumi akɔtwerɛ wɔn din. Wonhyɛ da nhu no saa wɔ hɔ. Ɛsiane hyɛntiadeɛ ne baabi a dintwerɛ no rekɔ so nti no. Na ɛno a yɛne NDC amanyɔkuo no mpanimfoɔ bi nso redi nkɔmmɔ, wɔn nso raise concern sɛ saa adeɛ wei ara nti na wɔn de kɔtoo Supreme Court a na anka wɔrehwɛ anim kwan sɛ nka court no bɛhwɛ na wɔde tabono ato so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a edintwerɛ no nka ɛmma so kɔpem sɛ Electoral Commission bɛtumi asan adwen. Deɛ na wɔn koraa kyerɛ ne sɛ, sɛ nka woba baabi te sɛ Asunafoɔ Atifi mansini mu ha a, nkurotoɔ no bi wuwu wɔ akyiri paa, nti sɛ ebia nka bɛyɛ sɛ naawɔtwe ni wɔn twerɛ no wɔ gɔɔ so kakra a, na nka ne naawɔtwe soɔ no, na nka Electoral Commission asesa wɔn mfidie de wɔn ani akyerɛ mu wɔ baabi te sɛ Kasapen, na nka hɔ nso mpɔtamufoɔ no nyinaa nso atumi abɛtwerɛtwerɛ wɔn din, ne naawɔtwe soɔ no, na nka ebia Asumura anaasɛ Pomaa kurom. na no nso wɔn a ɛwɔ mpɔtam hɔ atumi atwerɛ wɔn din, nanso ankɔ ankɔba no saa. Enti ayɛ sɛ Electoral Commission no, wɔn nso hu no sɛ wɔresi nnipa binom kwan wɔ abere a wɔn ntumi nkɔtwerɛ wɔn din, esiane sɛ wɔn nsu sɛ NPP amanyɔkuo no deɛ wɔ aban mu a sika wɔ wɔn nsam a wɔbɛtumi de wɔn nkorɔfoɔ abɛtwerɛ wɔn din, na wɔn NDC amanyɔkuo no deɛ opposition ne emu ɛkɔm nti no wɔn nnya saa sika no mfa nsɔ ase no mu a akɔyɛ ɔhaw bebree no a ɛno nso ɛkɔ so. Wɔn ankasa nso a ɛbɛtwerɛ wɔn din no, ebi wɔ hɔ a ɔbɛba no, ɔse menni Ghana card, wobisa no a card bi a ɛdi adanse wɔnni bi nti ɛno nso guarantor system no ɛno na ɛyɛ adeɛ a yɛ a na mma dintwerɛ no ɛka akyire kakra nanso no ɛno a ɛrekɔ anwummerɛ mu nnɛ nnipa bɛyɛ sɛ aduasa ne akyire deɛ wɔnom atumi atwerɛ wɔn din wɔ Asunafo atifi mansini mansini nkaeɛ no nso no ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛnya no nteɛ bɔne bi a dintwerɛ no ɛrekɔ wawa na mmom sɛdeɛ yɛsi hwɛ sɛ nka nnipa dodoɔ bɛkɔ akɔtwerɛ wɔn din no Ɛno ne yɛnhyɛ da nhu no saa esiane sɛ nnipa no binom tete akyiri a baabi a wɔfiri ne ka sika a wɔbɛtua abɛtwerɛ wɔn din no, ɛho nsɛm Ɛso akɔyɛ asɛm. den de ama wɔn. Alright, Nana Kwame Agyemang na mote ne nka no ɛyɛ yɛ correspondent Ahafo region. Saa berɛ yi yɛkɔ na anɔpa yi yɛfiri Sire mantam, Northern region, North East, Upper East, Upper West, Savannah. Yɛbia ahoma no atom. Mesrɛ wo woba ahoma no so a na wama wo TV, wo radio, wo biribiara no akɔ fam. Wowɔ Sire mantam a, Ghana, yɛreka yɛsɛm anɔpa yi na mpanimfoɔ ate na wɔatu ho anammɔn na wɔayɛ deɛ ɛsɛ fata na yɛn nso yɛn ho agye yɛn. Eti namba no yɛ 0551 931 931 0551 931 931 Northern regions, all the five northern regions, the lines are activated. Give us a call and share your thoughts. Morning, ɔman hene na wo te sɛn? Ɔman yɛ me a ɔna na me maame na. Wofirefiri he? Mekasa firi Tafo. Yoo bye bye akyire mɛba. Mese yɛkɔ sire mantam nyɛ Tafo. All the northern regions esire mantam ɛne ɛwɔ. Hello good morning. Apɔm te sɛn? Nyame adom hwan nie? Ah Isaac ne mekasa firi Binduri. Isaac wo kasa firi he? Binduri. Ma yɛntie anɔpa yi. Ah, ayi edi nkyerɛ no ho asɛm na mpɛ sɛ meka no kakra. Kasa. Sɛdeɛ ɛsi kɔ no, ɛha adwene kakra. Ɛfiri sɛ ɛfiri yɛ yɛ hanom yɛ borɔno borɔno bɛfɔ ani kyɛ sɛ nkuro no bi wowa. So wɔn saa. Eti ɛɛ aha nso ba ne baabi a na kaa tumi kɔ. Ɛyi moto no n'asefoɔ wɔn han nkɔduru hɔ no. Kyɛ sɛ ɛka a wɔbɛbɔ no ɛnyɛ ka ketewa. Nti nka Yisiri tumi yɛ nhyehyɛe bi a ebetumi aboa yɛn ma anka abɛnbɛn amanfoɔ kakra, anka ɛbɛboa. Yɛsrɛ mo a monka bi why na mo. Okay, from Binduri. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Hwan nie? Ɔman mpakyɛ yɛfrɛ me Same. Same frɛfiri he? Mpakyɛ me frɛfiri Tamale. Maame ntie wɔ anɔpa yi. Ɔman Nyame nhyira ne nnwuma pa a moyɛ. Yɛate. Ɔman mpakyɛ o yɛfrɛ no sɛn? Yɛbɛsrɛ wo naa na ɔme metwi kaa mede kɔ Tamale na ɛɛ mebɛdu some roundabout nneɛma ɛsɛ yɛma yi ɛsɛ kwan no mfimfini na ɛsɛ na wɔn sa de ntosi nnaka ne n'asefoɔ nyinaa asa bɛsisi so amena about yɛbɛkyerɛ Honourable Sampan sɛ wɔnhwɛ na nneɛma a wɔma Kumase yɛ no deɛ ano ɔden. Meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho hwan nie? Ane yɛ kasa mi fira fi Yendi. O fira firi he? Yendi. Yendi ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Yɛfrɛ me ni. Ni kasa. Ok eh, kwan na ɔmo yɛ ama yɛn ne nkɔ deɛ no a na ehia yɛ wɔ kurom ha nti ɔmo mbɔ mmɔden ano ɔmo nyɛ ma no nkɔ yie ma yɛ. Ɛde adeɛ. Asɛm ano no. Mese Eastern Corridor kwan na ɔmo yɛ no. Eastern Corridor kwan no. Ɛɛ ɔmo bɔ ndeɛ ano ma adwuma no nkɔ tratra na Okay. yɛkyɛ akyɛ. Mate. Ɔno deɛ yɛ Eastern Corridor. Hello, good morning. Good morning. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ yɛfrɛ me Bukari. Ofirefiri he? Mefirefiri Tamale. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Mpakyɛ mesrɛ wo bebree. Education minister, wɔn de yɛfa kwan bi so yɛbɛsrɛ wɔn a. Yɛpam school nneɛma saa bɛyɛ 2 years ni. Yɛn nsa nka yɛ sika. Yɛpɔ wɔn akyɛw, yɛkɔfiri nneɛma, yɛagye bosea so. Yɛbɛsrɛ wɔn mmoa yɛn. Meda ase. Yes, yɛda ase. Hello, good morning. Hello. Mebakyɛ hwan nie? Yɛfrɛ me Charles. Wofirefiri he? Damango. Ma yɛntie anɔpa Charles. Ah, mese me deɛ ne sɛ yɛfrɛ me Charles nkasa firi Damango. Charles, mentie TV no, wokasa a mete wo nka wae. Ah, okay. Ɛyi me deɛ ne sɛ ɔman hene. Deɛ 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 kyerɛ ne sɛ ɛdi ntwerɛ yi a yɛtwerɛ ɛyɛ ade yɛ si bere biara na ɛmmoa wa sɛ asɛ nipa. Hello. Mete wo nka kasa. Aha, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛduru sɛ yɛbɛto national election a yɛbɛbie mu akɔ baabiara nti wɔn nte wɔn ho ase na yɛn nyinaa yɛntwerɛ din no ɛyɛ saa na si wɔ afe biara anaasɛ dwamama kan sɛ yɛwɔ short memory. Mepaakyɛw mepaakyɛw Charles. Yes sir. Afe wei deɛ no asesa. Asesa sɛ sɛn? Kyerɛ mu. Ɛne sɛ, kane no na ebia wo mpɔtam, enti ebia Tamale MA School na wɔn de afidie no abɛsi hɔ, na wɔn aka sɛ wɔn de nna mmienu na ɛtwerɛ din no wɔ hɔ. Wɔn wie a, wɔn sɛ ebia wɔn bɛkɔ ɛɛ Abeku MC ɛyi church mantam wɔn bɛtwerɛ. Ebi wɔn wie a, wɔn sɛ wɔn de another 3 days, tebu a wɔn de 2 weeks na wɔn kɔ kɔ mmeammea no nyinaa, nti constituency biara no na wɔn akɔva. Wei deɛ ɛyɛ district office nko ara. Ɛkura wɔ ɛnya hwɛ assembly man aba na yɛbɛtoɔ ɛ bebree kura nto nti edu national one yɛbɛbie ma ma obiara tu bi nti mu nya abotere. Yo, mate. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔmahene. Pakyɛ hwan nie? Mepakyɛ yɛfrɛ me Fada, mekasa firi Bɔle. Mame ntie o, Fada. Ɔmahene, mempakyɛ o, mpɛ sɛ mebisa ɛɛ kookoo no one bag ɛwɔ dwama so, ɔmo tɔn ne sɛn? Ɛɛ edwama so deɛ ɛnyɛ kookoo one bag, ɛyɛ tɔn tɔn. Tɔn, ɛɛ mpɛ sɛ mebisa sɛ tɔn no wode bɛ no sika mu a ɛyɛ sɛn? Ɛɛ mɛ mɛ mɛsesa ne in dollars ama wo, why? Sesa ne dollars ma me. Mu deɛ aban no de ma akuafoɔ no. Aban no deɛ wohwɛ mu a ɔha mu abu pɛn no, aban no ma akuafoɔ no bɛyɛ 53%. 53%. 53. Thousand three sɛ koko no ɛyɛ me ɛme me deɛ na aban sɛ wɔɔtɔ nti mpɛ sɛ mehu deɛ dwama so no wɔn de ma aban na aban de price aban de saa 13 million. Okay, producer, get it all sorted out for me. Why? Yeah, the baba to justice here. Why? Thank you very much. Hello, good morning. Hello. Oh, sorry about that. I mean, pick it back and count on. Okay, Central, Western, Western North, Central Region, Western Region, Western North. Hello. Hello, man. Good morning. Morning, sir. Mekasa firi Bɔle Bambɔe. Ae, wo na wotwa toɔ. Eti Central, Western, Western North foɔ monyɛ krado. Me nua kasa. Ɔmanhene, yɛn nyinaa yɛpɛ ɔman no yie, na yɛsei nso yɛanyini kakra, meyɛ tikyani, metaa kɔ social media. Ba ɛno bi wɔ a menka nokorɛ, Ɔmanhene, adeɛ a maame bi yɛfrɛ no Agrada no wɔdidi mpanimfoɔ atɛm wɔ social media no, ɛno nkoraa korɔkorɔ ani nka. Yɛserɛ wo, yɛserɛ wo, maame no atumidie no dɔɔso dodo. Ɛnɛ na wɔde nam despite so kɛnɛ Japan ɛnɛ wusu bɛ mpa adɛn maame no obi antumi nka n'asɛm anaa. Hmm. Mesrɛ wo monhwɛ na bi fa ho na obi na ɛyɛɛyɛ a nka mo ka so wɔnyɛ but yɛgya maame no firi de wɔma no na wɔyɛ deɛ ɔpɛ nso madwen nkyerɛ. Ah, ososo asɛm no no. Hello, good morning. Central, Western, Western North. Ɛyi na wofrɛ firi? Mpakyɛ mefrɛ fi Tarkwa. Ma yɛntie w'anɔpɛ yi, ka w'asɛm. Yoo mpakyɛ eyi edintwerɛ yi a ɔmo twerɛ yi yɛsrɛ ɔmo aa yɛsrɛ yɛsrɛ EC ɔmbɔ mmɔden aa na ɔnyɛ no mensin mensin ɛnyɛ saa a ɛ ɔmbɔ mmɔden aa na ɔnyɛ no electoral area mpo na wowɔ Tarkwa na obi te Nsuayem obi te hefa ansa na ɔbɛfa car koraa bɛdu Tarkwa no koraa kwan no nyɛ ɔbɛba koraa na adeɛ asa. Time bɛn na ɔde bɛtwerɛ ne din? Time bɛn na ɔde bɛkɔ? Ɔbɛ ɔbɛduru hɔ nso a wɔn se ɛɛ machines nyɛ adwuma, internet nni hɔ. Nti yɛbɛsrɛ ma wɔn mfa nyɛ politics. Wɔn nhwɛ na wɔn ntwerɛ yɛ obiara ntumi ntwerɛ ne din. Okay. Yɛda ase. Thank you. Hello, good morning. Good morning, Ɔmanhene. Yes, sir. Ɔmanhene mi mpakyɛ oyi de ma wura ma wie mesrɛ wo bɔle bambɔ yi de junior kibisa jafa o. Maame ntie o. Ɛɛ ɔmanhene kyerɛ wo ɛna adwuma paa na wotɔ Ghana bɔ. Da biara mebɔ mpaeɛ paa ma wo ma na wokɔ w'anim inshallah wobɛkɔ w'anim. Amen. Ɛɛ ɔman ɛɛ n'ano yɛte a yɛ yɛbɔ mpanyini nana adi dankwa sɛ bi wama akuafoɔ ɛɛ wɔma te asɛm kɛ ɛno na yɛbɔ mpaeɛ sɛ biribiara papa no Asɛm bi a ɔbɛba biara na wo sɛ no ɔtupa no wɔyɛ nokorɛ mu. Na no tibi John Mama se dɛ John Mama woyɛ deɛ breaking the case ni deɛ sɛ me for me breaking me deɛ magye sɛ inshallah me for breaking the case ni deɛ me breaking sɛ me wɔ ano no. Meda ase. Hello, good morning. Hello, Mama Ahene, good morning. Pacho frefre he. Yɛfrɛ me Ɔpɔnfoɔ, Bob Daddy, me firi Mfante Nyankomade. Maame ntie wo anɔpa yi. Ɔmanhene, adeɛ a Samia ɛyi ɛkɔ yi sɛ Samia Awuku ɛyi ɛkɔ yi bɛhwɛ ɛyi ɛnɛlɛ nso yɛfɛn sɛn. Samia Awuku. Deɛ no ɔmanhene na mi di ma no a mɛka mɛka asɛm a yɛnka. Yɛdi Dɛn? salutu. Ɔsɛ mi mɔbɔ kyerɛ adeɛ kye. Ose ayɛ dɛn? Yɛ sika na mo de bɛhwɛ mo de mo de bɛhwɛ mo party ana? Ade sɛ ɔmo tumi bobɔ loto no. Ɛsɛ mo bobɔ no daa naa ma yɛ mo sɛ deɛ bɛ deɛ bɛ deɛ bɛ problem problem wɔ hɔ a mo ka kyerɛ ne nyɛ atwa yi. Ayi sɛsi a loto no bobɔ no ayɛ problem anaa? Hello. Sɛsi a ɔmo bobɔ loto no ntɛm anaa? Ɔmo bɔ otwa loto ɛnɛ no a yapɔn bɛyɛ. Deɛ yɛnyɛ tɛkra problem yɛ mɔbɔ ne nɛ saa asɛm wɔ yɛka no bi wɔ he. Sɛsi a soso yɛ postpone loto. Yɛ mo bɔ lotto gyesɛ adeɛ akye ansa ebi koraa ade kye koraa na anka nɔpa no a na mo bɔ ma yɛnhu deɛ ɛbɛyɛ na ɛte sɛ anwummerɛ bɛyɛ nɔnson bi ansa mo asa abɔbɔ na deɛ mo pɛ na mo te hɔ na mo de lotto ɛyɛ wo same awuku wo yɛ ha ho yɛ da yɛ o. Ɛyɛ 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 yɛ wae na sɛdeɛ wobu asiafo no ahwe a wobɛto bɔmb ha. Hello, good morning. Hey, Same. Good morning. Hello. Oh, ogyina so so o. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Yɛfrɛ me Kwabena Ndo. Wode bɛfrɛ me as usual. Mefrɛ fi Sefwi Asafo. Western North. Kwabena me yɛntie w'anɔpa as usual. Meda mo ase mu di. Ɔn sɛ n'ano yi a NDC general secretary eh, chairman ɛsɛ di nketewa na di di a ɔdi mo di secretary na ɛnso ɔde nsɛm kɔto dwa sɛ wohwɛ deɛ ɛkokɔ kɔ so yi a saa nsɛnsɛm nsɛnsɛm si ma ɛyɛ a wɔyɛ ne aman ahodoɔ so no asɛm a wɔka yi ebi na obi bɛfa no sɛ bi a asɛm a wɔka no nyɛ asɛm papa ɛsɛ sɛ ɔka nanso asɛm wɔ hɔ a yɛdi ka wohu sɛ maame yɛyɛ ɛgye ne nso wohu sɛ yɛte asɛyi nkɔfo sɛ ɔma ma mmɔfra sɛde ɛne mmaa na ɛyɛ ne ma no nso ɔbaa yi woyɛ baatan yi nti deɛ manfoɔ ka mpanyinfoɔ ka sɛ woyɛ ɛnyɛ sɛdeɛ na wodi kan NDC tam ɔmo deɛ obiara boboa no ma obiara kɔtɔ ne bi. Sisi a wose obiara nkɔ district na ɔnkɔtwerɛ ne din. Wohu sɛ ɛmmoa. Yɛbɛkyerɛ no ara because case kɔ in and out 100 Ghana bra ɛnɛ yie paa 100 Ghana wode kɔtwerɛ ne din. Ebi koraa bɛkɔ koraa na wonkɔ ntɛm a wonnya kwan mpo na woatwerɛ ne din. Wahu? Nti yɛbɛkyerɛ. Ɔmfa nkɔ obiara aboboa ano na obiara nkɔtwerɛ ne din. Ɔmfa nkɔ obiara aboboa ano. Hello, good morning. Hello, Ɔmanhene, good morning. Yes sir, hwan nie? Mepakyɛw, yɛfrɛ me Asoa, mekasa fi Suama dadeɛ so. Maame nti anɔpa yi. Ɔmahene mesrɛ wo ara sesei aban no mesrɛ no da biara mefrɛ radio so a meka ɛfiri dwabo so ɛkɔ ɛkɔ dadeɛ so no ɛkwan no ɛkwan no apoa tete o ɛkwan no nyɛ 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 ɛna mesrɛ no agenda 111 na ɔreyɛ ama yɛn wɔ dadeɛ so no, mesrɛ wo ma ne ho nyɛ ha. Seesei nso yɛnni fire station biara wɔ dadeɛ so. Enti ɛma seesei sɛ gya to twe bi mu a, mahene, gye fire station foɔ no, gye fire service foɔ fie nkyi. Enti yɛma mmɛduru no na ɛsɛ nneɛma agye agu. Na nsɛ sɛ ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛfa afie a, nka dadeɛ so market nka yɛhye dwerɛbɛɛ. Mekyia Honourable Ferdis a NPP ayi na ɔba abɛyɛ NPP na ama yɛn. Thank you. Hello, good morning. Hello. Hello, ɔman. Akyɛ hwan nie? Uh, yɛfrɛ me Yema, mekasa fi Cape Coast. Ima kasa. Uh, ade bi yɛ me nwanwa paa wɔ Ghana uh, abatoɔ ho a mente ase. Ade nti na NPP ne NDC obi awɔ opposition a wɔsi yi si sisi no. Mente ase o, ɔman no wɔbɛtumi aboa me na mate manya asɛm wɔ mu nte ase. 2012 ade a NPP de yɛ yi si paa wɔ Ghana hanom yi. Ade no danee yɛn ara ma ɔmo baeɛ a, adeɛ a NPP nso de yɛɛ kyɛ sɛ mente aseɛ ɔmahene, mente aseɛ, kyerɛkyerɛ yɛn mu kakra. Ɛ wonim adeɛ me nua. Ɛde ade na ɛwɔ hɔ, mente aseɛ. Adeɛ no nyinaa ne sɛ yɛfrɛ no ɔyɛ asuro ɔya. Meba meba wo deɛ tie me. Yɛfrɛ no ɔyɛ asuro ɔya. Wohunu sɛ polisifoɔ wɔ hɔ yi. Opposition ne polisifoɔ nni ayɔnkofa. Ɛnso so ɔbɔ power pa a ne yɔnko paa ne police. Electoral commission ɔwɔ hɔ yi. Eh, Charlotte Osei, NPP foɔ de ahoma sɔɔ ne mene. Saa mmerɛ no, wobɛhu NDC ni biara a ɔwɔ radio so na ɔdifɛnde Charlotte Osei sɛ ɔnyɛ mfomsoɔ. Ɛnɛ, Jane Mensah, Electoral Commission asɛm bɛtɔ hɔ a, NPP foɔ koraa na ɛka bi ma no anaa meboa? Enti asɛm no nyinaa ne sɛ wɔwɔ power tie mi o wɔwɔ power ɔno nko ara na anim deɛ ɔne Electoral Commission ne ka ɛno nti ofiri power Wɔn nso so adwene yɛ ne sɛ nkɔmɔ a ɔdii ne dɛm no, deɛ ɔwɔ power no so di bi. Afei wate aseɛ. Hello. Yɛfrɛ no ɔyɛ asuro deɛ. Ɛna mpanimfoɔ se deɛ ɔtwitwa mene no ɔsuro adeɛ yi. Mewɔ hɔ yi, sɛ menye wo ni nkɔmmɔ bi kokoa mu na ɛna ɔbɛyɛ me tamfo a, mesuro wo. But anaano nkɔmmɔ bi a me ne wo diiɛ no, me ne wo nya asɛm no, afei na meyam hyehye me sɛ obɛtumi ayɛ dɛn. Aha. Eti NPP wɔ power a, nkɔmmɔ a wɔn ne electoral commission a wɔwɔ so no die no, wɔn nko ara na nim. NDC wɔ power a, nkɔmɔ a wɔn electoral commission foɔ no die no wɔn nko ara na nim. Eti mi wɔ opposition a, na mi hunu nneɛma bi a ɛɛda adi te sɛ nea na mi wɔ power na ɛɛda adi anaa NPP foɔ kasa no a, adɛn nti na ɔnka n'ano ntum? Ɔnim nkɔmɔ ebire bi odi yɛ, ɛyɛ simple. Ofori amanfo akɔ aba na ho te sɛn? Biribi abɔkɔ. Yɛ kurakura mu. Yɛduru Vɛma Plus brɛ so. Maame ti anɔpɛ yi. Obie kii paa. Ɛɛ kii no anam abie no. Nokura no mi anam ɛka kyerɛ. Wɔn mu nyinaa nim. Oh, na Ghana politician. Yɛte abɔnten a ne adwene yɛ kesene ne. Mesi onim nkɔmɔ a odi no kokoam. Sure. Sɛ me ne ne ni nkɔmɔ a. Na me gye ne di a. Me wɔ aban so no na me gye ne di. Ada na mbɔ opposition me nyi ne di. Oyam hyehyew. Anaasɛ ma meka yi wa megye wo di me ne wo na atena mewɔ power me ne wo na tena mm. woanyɛ bɔne da mm-hmm. The proverbial monkey see no evil, touch no evil. Ɛyɛ dɛ na mbɔ opposition a the same electoral commission afei deɛ ei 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 ei. Ebi Wo kura na nso anim ɔno kɔm kura a na wodi ɛ. ɛdeclare ɛdeclare wo winner. Oh, ɔno nko ɔno nko ara na ɛdi nko ara na anim o. Ofori yɛ ni yɛn kɔmɔ Vema Plus. Boss meda ase. Mede nkyia kɛseɛ firi Vema Plus Company Limited ɛbrɛ ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ. Doctor panin ɛyɛ medical doctor nti no anɔpa biara metena ase sei na mepɛ sɛ ahwɛfoɔ nya ne contact number sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ne doctor bɛtwetwe nkɔmmɔ akɔ akyiri na afei watumi aboa wo na problem a wonam mu no watumi ne no asɔlvo together. Doctor number no yɛ 0244 370 702. Okay. 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. And a 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Now, ennuro nan ɛna Vema Plus Company Limited yɛde aba adwaman so. Ɛyɛ Prostavite capsules, X Drive capsules, Lito capsules ɛna Dinat capsules. Sɛ nnuro nan baabi a yɛtɔn abibiduro wɔ man mu biara wokɔ a wo nsa bɛka bi. Anɔpa yi mepɛ sɛ mede Lito capsules, halitosis, anumkankan aduro no ɛna ɛhyɛ aseɛ anɔpa yi. Ɛne sɛ sɛ wodidi anwummerɛ anaasɛ anɔpa yi koraa woadidie no, Ɛberɛ a nnuane no bi keka wo se mu no, ebia woannya tissue bi anyi wo se mu, anyiyi stains no a aka wo se mu no amfa amfiri hɔnom. Now, ebia wo system no, wo blood group no, ɛnyɛ group a ɛsɔpɔto adeɛ a sɛbi pampan wɔ mu anaasɛ adeɛ a ɛyi nka kakra. Now, obi wɔ hɔnom a ne system ne ne blood group no, sɛ adeɛ a pampan anaa adeɛ a ɛyi nka kɔ nipadua no mu a, ɔbɛbɛn w'akasa sɛ deɛn? Ɔnte sɛ sɛbi ebia alcoholic beverage anaa adeɛ a ɛbɔn koraa akɔ nipadua no mu. Obi nso ebia sɛ grass no a nipa no de nom nsa no, ohia mu kɛkɛ koraa anaa ɔde kakra koraa fa ne tɛkyerɛma so anaa n'ano ho koraa na wobɛn no a, ɔbɛka sɛ ah, ana wotwa me bredi sei? Ɛkyerɛ wo sɛ ne system no ankasa no, nnoɔma nkɔ yie. Ɛno nti da biara deɛ yɛtu obiara fo ne sɛ, ma aduru a yɛfrɛ no sɛ Lito capsules mmɛn wo. Ghana ha mese yɛn nko ara na yɛwɔ tumi krataa a yɛde tɔn anum kankan aduro. Woadidi awie no, nom Lito capsules ansa na woakɔda. Anɔpa yi a wonnya nnidi yɛ nom Lito capsules anɔpa yi. Now, bere bi a wobɛnom Lito capsules no, ɛrekɔ system no mu akɔ akɔyɛ system no mu adwuma na aboa ama aduane no a yɛadie no digestion atumi atake place na deɛ ɛsɛ sɛ ɛtena nipadua no ma ɛyɛ papa no atumi atena mu. Deɛ ɛnyɛ a ɛsɛ sɛ firi nipadua no kɔ abɔnten no, ɛno nso atumi afiri mu afa two places a ɛsɛ sɛ deɛ ɛnyɛ no ɛfa ba no, atumi afa hɔnom aba abɔnten. Na wobɛhu obi, ne se yɛ very white, fita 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 fita, nanso obie n'ano sɛ ɔrekasa a, panpan no ɛfiri n'anum ɛreba no, ɛne ne se ɛbɔ abira. Aduro no yɛ Lito capsules. Titiriw mo a motaa didi anadwo. Odidi yɛ a na wada, ɔnyɛ exercise, ɔnyɛ biribiara. Akonnwa a ɔtena so didiiɛ no, emu ara na ɔda. Now ɛba saa a, system no ntumi nyɛ adwuma yie, digestion ntumi ntake place. Ɛba saa sɛbi ebegye wɔ anum pampan anaasɛ anum kankan. Obi a ɔda a otu nkorɔmo dodo, da biara meka sɛ ɛyɛ phlegms, amaman, na ɛma obi tumi hwa nkorɔmɔ saa. Obi a sɛbi ɔte ahorɔ anaa ɔte ntasuo a, wotu sɛ pampan a ɛwɔ ntasuo ne ahorɔ no mu no, anaa sɛbi hem na ɔbɛhem a, na nwansena aba abɛfum ho. Ɛkyerɛ wo sɛ ekuro anaasɛ phlegms amaman adokoro. Pɛ aduro a yɛfrɛ no sɛ Lito capsules na ɛno nom. Wokɔ baabi a yɛtɔn abibiduro biara na ɔse Lito capsules di hɔnom a, mepakyɛw gye doctor contact numbers no na frɛ no wɔ 0244 370 702 0244 370 702 ɛna 0502 10 43 43. Now mede yɛ aduro a ɛfrɛ no sɛ Dinat capsules. Ɛma aduro Dinat capsules no ɛna mede toa so ɛnɛ anɔpa yi. Da bia meka sɛ Yɛ maame ne yɛ nua maa nom ɔmo problems ɛdɔɔso pii ɛsiane sɛ ɔhaw a ɔbaa bɛfam seconds a ɔwɔ labour ward ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ paa now aside that chemicals a mmaa de yɛ ɔmo ti ɛne dry koraa ɔbaa bɛhyɛ ma dry ne ti no heat a ɛwom aside that stress a ɛma ɛnam mu ɛberɛ a wafa nyinsɛn ɛnɔma no ɛyɛ pii enti ɛtumi de nsunsuansoɔ pii ɛbrɛ ɔbaa bi. Anaa me maame bi na ne system no ayɛ disorganized. Now ɔbaa Nyankopɔn se bu nsa ɛna nsia. Ɛda ɛtɔ so nson na nka wafiri wo nsabuo no mu. Now ebi a obi yɛ ababaawa no, ɔyɛ teenager no, ebi a otumi bu ne nsa yie paa. Now oduru ne mpanin fie so kakra bi no, nnuane no a yɛdie no, da bi a meka sɛ toxins no, chemicals no, poison no ne titiriw spices no ne nnuro no a yɛ maame nua nuamaa no mu bi sɛbi wɔnom de prevent nyinsɛn no. Ebi a aborɔfo na ɛyɛ nnuro no, prescriptions a ɛwɔ ho no, Ebia bosome biara anaa bosome nsia biara yɛnom one tablet anaa two capsules. Na ɔno nso ɛnnɛ anɔpa na ɔne bɛrima bɛhyia a na wanom. Ɛkyena anɔpa na ɔne bɛrima bɛhyia a na wanom. Anwummere ɔne saa ne bɛrima bɛhyia na wanom. Enti wanom saa nnuro no saa, wayɛ addicted. Wayɛ ɛkɔfa nsunsuansoɔ bɔne de ayɛ dɛn abrɛ nipadua no. Ɛnnɛ saa nnuro no ama ɔrehonhono. Saa nnuro no ama n'afu ahyɛ aseɛ ɛreyɛ kɛseɛ. Me nuabaa, ɛba saa a, ɛberɛ a nka ɛnni kwan sɛ wotwa bra no, accidentally kɔ so kwan mu no na watwa bra. Ɛno na yɛfrɛ no monopause. Sɛ ɛduru sɛ wotwa bra na bratwa no ba wɔ kwankyimfi a, nsunsuanso a ɛde brɛ wo no, me nuabaa, me maame, ayɛ a na ɛdɔɔso pii. Ɛno nti deɛ metu wo fo ne sɛ, da biara da a yɛfrɛ no sɛ adekyeɛ no, hwɛ sɛ wowɔ aduro a yɛfrɛ no sɛ Dinat capsules. Ɛma aduro no a yɛde tu nsabuo mu yaw aseɛ no, ɛma aduro a yɛfrɛ no Dinat capsules a yɛde yi nsabuo mu haw nyinaa de afiri hɔ no. Ɛma aduro no a ɛreba abɛsiesie ɔbaa w'ahemfie ama wo ma asɛm atumi awie mu adie no. Dinat capsules no a yɛde aba a ɛhyɛ mmaa te nka kutupa. Da bi a meka sɛ me nua baa yi, sɛ wodi mpa mu agorɔ na woante da a, ayɛ sɛ woasa kapoma na woanyam. Ɛnneɛ woanni mpa mu agorɔ koraa a, nka ɛyɛ. Kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara. Wokɔ a, wo sɛ wopɛ aduro a yɛfrɛ no sɛ Dinat capsules. Ebi a woayɛ family planning, ɛberɛ no aso Sɛ nka wopɛ nyinsɛn na wotumi ɛwo ɛfa ho ɛfa wo ba, wayɛ a nyinsɛn no ntumi mma a, me nua baa, me maame, Dinat capsules ɛnonom. Wobu nsa a na wo nan yaw mu deɛ yɛfrɛ no menstrual pain. Mepakyɛw bosome biara nso wotumi menstruate two times ne mogya ɛretu ɛba saa na wofɔn. Kɔpɛ Dinat capsules na ɛnonom. Ɛyɛ supplement, ɛyɛ nutritions, vitamins ahodoɔ, nnuanu ahodoɔ ɛna yɛde ayɛ. Enti wonom a ɔbaa, ɛbɛsiesie nipadua no, ɛbɛsiesie adwene no, ɛbɛsiesie akoma no, ɛbɛsiesie awodeɛ no, na asiesie wo sexual system no, na afei asiesie wo menstrual system no ama wo nsabuo nso atumi akɔ nkan. Kɔ baabi a ɛtɔn bibiduro wɔ ɔman mu biara, wokɔ a, wo sɛ wopɛ Dinat capsules. Ɔka sɛ Dinat capsules ɛni hɔ pɛ. Mepakyɛw frɛ doctor ɛwɔ 0244 370 702 ɛna 0502 10 4343. Now Prostavite capsules ɛne X drive capsules mpanin se atwe mmienu ɛboro ayuo. Woyɛ bɛrima a tie, da bi ada a wobɛtɔ Prostavite capsules no, ayɛ ahwɛ sɛ wobɛnya X drive capsules aka ho. Ɛsiane sɛ Prostavite no ɛresiesie wo prostate no na X drive no nso asiesie wo mmɛmasɛm ama wo mmɛmasɛm atumi akɔ nkan. Woyɛ bɛrima a, da biara meka sɛ wokɔ sini anim a, hu sɛ wo na wosi mmarima nyinaa anan. Wokɔtoto paapaa so kɔyɛ goguagoa bi kɔgu wo ho anim ase a, wogu mmarima nyinaa anim ase. Yɛreka a, yɛnka sɛ asomasi anaasɛ ɔbenten, ne yɛaka afrɛ mmarima nyinaa. Wo nso yɛreka mmarima a woka ho bi. Aduru a ɛbɛma mmɛmasɛm atumi akɔ nkan yɛ X drive capsules na Prostavite capsules no nso aboa wo prostate no na afei dwonsɔ mu yareɛ ne dwonsɔ mu haw nyinaa ayi de afiri hɔnom de ama wo. Wɔ old man bi ɔda a sɛbi ɔdwonsɔ gu ne ho, wobɔ no mpanimfoɔ pampers ansa na wada, dwonsɔ de no nso wakyemakyemakyema dwonsɔ no ntumi mma, woda no adwo a wodwonsɔ ntɛntɛm frequently renal ansa na adeɛ akye. Mepatɔ Prostavite capsules ne X drive capsules. X drive no bɛrima de bɔ ani a ne wagye mu, erectile dysfunction bɛrima sɔre kɔ sini anim a na san atɔ fam, low sperm count, ho nsuo ba, nso ntumi nyinsɛn a ɔbaa wɔ hɔ a na ɔbɛrima ɛfɔn, wayayayayaa, ɛsɛ bɛrima mu tumi pagya kakra, da bia na ɛfɔn. Aduro no ɛyɛ Prostavite capsules ɛna X drive capsules. Wokɔ baabi a ɛtɔn abibiduro, chemical seller, herbal seller, pharmacist ne se Prostavite ɛne X drive ɛni hɔ a, mepakyɛw frɛ doctor ɛwɔ 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Ɛna 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Mepakyɛw frɛ saa contact numbers wei na nso kɔ na kɔgye Okay. w'aduro no. Sɛ wogye aduro no a, prescriptions a ɛwɔ ho no, nhyehyɛe a ɛwɔ ho no, mepakyɛw yɛ a na wadi so pɛpɛɛpɛ de ama yɛn. Meda ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ase. Ofori Amanfam na wote ne nka no, ɔde X Drive, Lito ne deɛ aka nyinaa brɛ mu. Wokɔ dwa so a, Ɛno ara no no. Okay, yɛde ani kyerɛ Bono Ahafo Bono East. Bono Ahafo Bono East Region. Bono Ahafo Bono East Region. Mesrɛ wo ba ahoma no so ama wo TV no volume no akɔ fam paa. 0551 931 931 0543 931 931. Dwumadie no nsesae. Hello, good morning. Hello, Mpacho, good morning, Ɔmanhene. Hwan nie? Mpacho, yɛfrɛ me Mabel. Mabel frɛfiri hɛn? Mekasa firi Bono East. Ma yɛntie wo, me nuabaa. Ɔmanhene, anɔpa yi, me werɛ aho papapapapa. Adɛn? Ɛnora metiee IGP asɛm no, metiee ne nyinaa, adɛn nti na nnipa dasani tumi tena hɔ prɔto ne nua ma ne nua nya asɛm? Ɔmanhene, ɛnora IGP asɛm no kae me m'asɛm a 21st August obi de too me so anka ɛyɛ no de me to I, I, ma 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 m'aware agu. Ɛnyɛ me kunu na ɛyɛ educated yɛ nyansafo a nka adɛn na Ghana yɛwɔ adwen bɔne ma yɛn nua saa? Wotumi hata w'ani na ɔde asɛm yayaaya ato wo nua so, asɛm a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛno a mesuu dɛ anadwo mehwɛ sɛnea IGP di me na na ɔde to hɔ ne sɛnea na ɔma nsɛm ɔma response no. na makae me deɛ. Onua ko de me, ɔdi asɛm no too me so, ɔsan de me kɔɔ gya ahemfie ma ahemfiefoɔ bɔɔ me ka. Mewie na me nso mesan de me kɔɛ na me nso mekɔ bɔɔ ne ka. Na na makae saa asɛm no sɛ nnipa yɛnyɛ. Ɛnyɛ o, nnipa yɛnyɛ nyɛ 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 nyɛ. Na ɛmmra. Sɛdeɛ ɛɛ IGP sɛ wɔde nkurɔfoɔ no as bɔne akyɛ wɔn no, me nso mede mede me nua no bɔne no akyɛ no. Yɛkɔ ahemfie no, yɛbɔ no ka papa, but me ma mannye one cedi, meka kyerɛ no sɛ mede ne nyinaa akyɛ no. Na nnipa yɛwɔ hɔ a, mo momma momma yɛnsuro yɛ yɛ yɛnsuro yɛn nua nnipa. Momma yɛnsuro nnipa kyɛn saman. Momma yɛnsuro fie nkyɛn amusieɛ. Ɛyɛ me nua ɛyɛ ɛyɛ saa wanhwɛ a na yawdie koraa ɛsa aba ɛyɛ waka bi ɛyɛ okay 0551 931 931 0548 931 931 uh, please check one of the phones for me quickly hello good morning uh, hello good morning ɔman hene yes sir hwan die Mepakyɛw me ɔbono yi mekasa firi aman. Ɔmanhene mesɛ wobɛkae sɛ last mefrɛ wo na meka kyerɛ wo sɛ ɛɛ inspector police ni bi a ɔwɔ aman sisi no. Na ɔmanhene sisi nka wotumi yɛ biribi fa ho ma a ɛbɛboa just because sɛ sisi edu Friday nyame yɛ adom Friday pɛ ɔmanhene ɔmo akɔgyinagyina kwan so. Na wosi ne din ne de sɛn? Yɛde JJ. JJ. Mepatwa an. Ah. Wokaa yɛ koraa no ɔnte sɛ odogo bi twa bɛ. Ɔnte sɛ dogo bi twa bɛ ma hene. Ɛna deɛ ɛna deɛ ɛsan wɔ mu no sɛ obi kɔ wia moto ɔma hene moto no a wokɔ wia no na yɛ ɔyɛ sɛ ɔde nipa no kɔ court ɛwɔ atewu a ɔma hene ɔde nipa no duru baabi a na wagye sika no. Asɛ awia awia nsi moto no a sɛtɛ no si moto no so no. Yasɛm bɛɛ ni. Ɛdeɛ JJ wɔyɛ nneɛma wɔ table bu abanten hɔ o. Wɔyɛ caretaker asɛ inspector no a ɔwɔ so no na ɔno yɛ CID inspector no a ɔwɔ so no kɔ retire. Ɛna ɔbɛ. Ɛne ɛsɛ wɔnhwɛ akyire. Wɔnhwɛ akyire sɛ wɔn. IGP so na n'aso ayɛ hye a ɔte mpanimfoɔ anim a wɔyɛ asu no. Ɛneɛ gye sɛ yɛsrɛ yɛsrɛ no akyire wobɛhu na ɔbɛyɛ adwuma no ma yɛ wae ayɛ asɛm o Ghana police. Hello, good morning. Good morning, Ɔman. Patrɔ hwan nie? Yeah, Pastor Medea, Pastor Kwame Danso. Maame Ntio from Kwame Danso. Yo, Ɔman, mesrɛ wo, ada na ɔma ahane o company foforɔ a asɛ dɛn? Ɛdeɛ ba adeɛ? ECG. Ɛbi o, ɛno a. Na ɔman bɛyɛ 4, 5 months every month you have to with ɔmo bill. Wotumi kɔ na wo bill ɛne na. 5000, ebi yɛ 4000, ebi yɛ 2000. Recently, me bill bae a, na me me yɛfrɛ sɛ me arrears ɛyɛ 800 something cedis a ɔda a mende me current bill 200 cedis. Mekɔ office wɔn sɛ this error has been sent for like 4 months ne akyire. Nti ɛdeɛn system pa na wɔn nso wɔn ntumi ncorrect this error for 4, 5 good months yi? Ɔman bɛn mu na ebi ɔman? ECG people are complaining lately paa wobɛkɔ no yɛsɛ wo bill yɛ 2000, the next time wobɛkɔ yɛsɛ aba 800, the next time wobɛkɔ yɛsɛ 3. Ɛyɛ a wokɔ fiscal a wɔn se there's an error, we are correcting our machine. Hey, Awurade. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ, hwan nie? Pastor Efra na Rachel kasa fi Atebugua. Maame ntie wa anɔpa yi. Ah, ɔmo awo bi a adesrɛ bia na ebi tu yɛ ni sɛ sɛ yɛyɛ maame dwadifoɔ a ɔmo kun ase no two two sales prices no ayɛ a ɔmo ma no nyɛ affordable because okoyɛ bunu yi si ame mesi asɔfo no deɛ na ɛde aba bunu yi ase aha cost of living na asa ha nka Ghana hɔ ayɛ different koraa from the whole Ashanti region. Ayɛ sɛ aduane no boɔ no, wo sɛ aduane boɔ wɔ hɔ no ɛfo na hanom yɛyere mu wɔ Kumase aho. Kumase ɔmo yiri mu de no ba ba ha na asa ha deɛ Ghana na ayɛ deɛ no nka nka hafoɔ no. Na yɛ sɛ aduane boɔ fo wɔ hɔ. Wɔ ha deɛ ayɛ fo. Ɛne ebo deɛ woyɛ bio. Wo so ma Kumase bio. Yee. Ayere wo na bɔ bra na kura sika wae. Wasere. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho, hwan nie? Mama ni bache frɛ me Emmanuel. Ima frɛfiri hɛn? Mbache o, me deɛ mesɛ no master team program me frɛfiri Western Region. Yo, Ima kasa. Ah, ɔman ni me pacho na meyɛ adwuma wɔ oil and gas wɔ kuro bi yɛfrɛ no Sansuli. Na ɛhɔ no adwuma mba fie ɛna mesa wɔn sa fa drivers na mesa pɛ chance wɔ driver side hɔ no ɔman no because of Kennedy Japan ti boys wo elia wɔn nyinaa nim sɛ me support Kennedy Japan ɔman yi ma ka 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 wɔn afa drivers awia pɛ wɔn atumi ama amfa me. Kennedy Japan ti wɔn mfa o. Sɛ wɔn sɛ West ha no yɛ NDC ɛyi stronghold. Ɛna me firi Kumasi na maba ha nom si nti because of sɛ me NPP ni deɛ mede me mu ne ɛwɔ mi a mede ɛnam a mede bɔ me bra because of saa ti ne nti ɔmo ayɛ ma kaakaaka ɔmo afa drivers 20 ne nyinaa wi abrɛ ɔmo ayɛ ma ɔmo antumi amfa me. Yɛ asɛm bɛɛ ni. Ɛne ɛbɔ mmɔden picture kɛlɛ de Japan na ɛbɔ no amaneɛ wae. Na ɔmo ayɛ ne me mu opportunity a mede bɛhu Kennedy Japan awa. Ah Kennedy. Wobɛhu no simple koraa. Ɛna eyi sɛ ɛyɛ eyi sɛ me da o. Sɛ ɔda me hɔ. Yɛ wo deɛ frɛ bɛkyɛ deɛ di nkɔmɔ wa ha yi. Yee politics in Ghana. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Pakyɛ hwan nie? Ah, yɛfrɛ me Kwaku Manu, mefrɛ fi Sahwi. Kwaku kasa. Hello, ɔman. Kwaku na yɛtwa mu wɔ hɔ koraa nti wo deɛ kasa wae. Aha, ɔman ayi koko koko price no na nka mpɛ sɛ mede calculation no to dwa kakra. Ah, ɛfa to dwa wayɛ adeɛ. Ɔman world world price market eh, market price no ɛyɛ $3,644 per ton. Ah. 44 per ton na ton no yɛ 16 bags of cocoa. Wode one ɛnɛ ɛnɛ $1 ɛyɛ 11.46, 11.46 wode multiply. Ahan sɛ ɔman wode multiply by 3,644 no a. Wobɛnya four 41,760. That's right. 24. Na ɛno yɛ 15 bags o. Ɛno yɛ 16 bags no. Okay. Eti 1,003 no. Wo divide by 16 no a. Aha. Wobɛnya 2,610. 2,610. Ɛno na kɛsɛ ɛyɛ new price for now. Okay. Ɛna aban na ma mo 1,003. Aha, ɛna aban no ama yɛ 1,300. Na ɛsɛ aban no wote 2,610 firi mu a. Aha, nti ɔma wohwɛ mu a, aban no deɛ ɔde maa yɛ no ɛyɛ 50.1%. Okay, me me koraa me kan no 53. Aha, Na ɛsɛ nka aban bɛtumi ama mo bɛyɛ 16,000, 1,600 o. Saa, saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Nti wohwɛ mu a, wɔasisi mu anaa? Oh, na ɔman wohwɛ a 50.1% deɛ sɛ wɔasisi wɔasisi akuafoɔ. Because the NDC says during their time they gave 66%. Ah, nti wohwɛ mu a nokware pa ɛwɔ mu no, ɛno no. Wayɛ adeɛ paa, wama yɛ good calculation. Na ɛsɛ out of 2,610 no, ɛna aban no ama mo 1,308. Ɛno ara no, saa na wayɛ no. Ɛɛ daabi. Nti at least kɔ ɔma ɔmo 1,500 koraa na nkɛyɛ. Na ɛsɛ aban no afa 1,320 o. Ɛɛ ɔman saa na akɔyɛ. Hey. Ɛɛ sɛ ɔsɛ nka ɔma mo bɛyɛ 1,600. Na at least ɔfa 10 million. Ba sɛ ɔno nso so yɛ ana ɔde ship ɔde shipping cost ne nneɛma nyinaa so ka ho. Aah ne nyinaa ka ho ɔman but wo wohwɛ mu a wohwɛ mu a akuafoɔ no wohu sɛ nnɛ yi nnuro tɔ no wohu sɛ yɛato kokoo mu sei no price no nyinaa bɛsan akɔ soro o. Ae wɔn bɛtoto anonom ne hwanhwan nnuro no nyinaa. Yɛbɛtu mu ato cement cement nyinaa iron rods biribiara mu wobɛkɔ market no price no nyinaa bɛsan akɔ soro. Mete aseɛ. Ah, ba ba at least yɛsi deɛ ɛwɔ ɔdɔfoɔ nsɛm na ɔde ma 800 to 1003 deɛ sɛ 500 abɛka ho. Ah, oh, ɛyɛ yɛbɛfa no saa. Abɛfa no saa. Okay, maame ɛfuma ni nkyerɛ Greater Accra Eastern Volta and Oti. Greater Accra Eastern Region, Volta Region, Oti Region. Yɛnka gya nsom. Woba ahoma no so a, ma yɛnte wo nka. Me mmerɛ no atia me nti ma obiara mɛbɔ nwuram from any other region. Hello, good morning. Fine morning. Pacho wan nie? Ah, me frɛ fi Akyem Awusim. As at at Akyem. Akyem Awusim. Maame ntie o. Akyem Central Kennedy Japan ne mpɛsoɛ so. Ka ma firi hɔ o, wo deɛ kasa. Ɛɛ, me kwaku gyesi nie ti sɛ. Sisi a no cocoa price yi a aban de bae yi wo se wɔ stop galamsey ɛnti nka price no ba mpo na nka woyɛ no 15 anaasɛ 16 no koraa no a nka mmabun a wɔn yɛ galamsey no sɛ nka wɔn nyinaa bɛgyae saa galamsey no yɛ de wɔn ho awura cocoa efuo no mu. Ahu. Ɛnti saa aban no price no ɔsɛ ɔstɔpo galamsey a bɛyɛ dɛn na watumi astɔpo galamsey wɔ abere a cocoa price no wɔ fam ɔnkɔyɛ a. Enti nka ɔmfa nkɔ bɛyɛ 15. Yo nana nana doe yɛsi fa kɔ 15 why? Greater Accra Volta Oti Eastern. Good morning. Hello. Hello, good morning. Hello. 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 Yes, good morning. Good morning, ɔman yɛn next day. Nyame adom wan nie. Ɔman yɛn mbɛsɛ bɛka asɛm kyerɛ o ɔman yɛn ɛnyɛ easy o ɔman yɛn. Adɛn. Oh. Nyɛ easy ne maame yare da hospital yɛtɔ 1 million de ama no kura yɛ bi ɔman yɛn. O firifiri he? Mefirifiri Accra ɔman hene. Accra. Pasaane. Ɛyɛ Nya asɛm one o. million yɛde ama no yɛnyɛ sika firi baabi a me a meka sɛ mede nan kora atwa. Wo nan atwa? Ah. Atwa sɛ sɛe? Me nan kokuromoti atwa, me nan kokuromoti. Yo, wo deɛ wobɛte me nka wae. Ɛyɛ asɛm o. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, why nie? Ọmọ wa onye kuma na ɛka sɛ yɛ wa. Hey, Ampon, Greater Accra, me ntie wa nɔpɛ yi. Ọmọ mi da se yɛ bi, mi nkyira o. Na ọmọ wo ni bibi. Ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ Ghana fo yi bɛ bi wɔ hɔ no ɔmo ayɛ bi ɛbo. Koko koko yi yɛ kɛrɛ mi 8 million. Hello. Sɛ wo nka Ampon kasa. Ɔman koko 8 million ɛna yɛ kɛrɛ koko na mi adum yɛde koko kɔ 15 15 point something. But yɛde kɔ 13,003. 1,003 mo si yɛ yɛde 5 million ato so yɛ si. Saa me papa, yɛ papa yɛ kuani o, yɛde 5 million abɛto so, ne fie sa, nti deɛ yɛde ama aban sɛ aban fa ma yɛn no, wɔmfa saa sika nyinaa bɛma akuafo na deɛn na yɛde bɛbu man no, ɔman hene. Deɛ menhyɛ ka to so bio mu ne sɛ, yɛn mo fa Kofi yɛn boa na ama mapere wɔn, yɛnyɛ nkwadaa o, NDC foɔ, wɔn nto wɔn bo. Bia yɛ register a Ghana card ɛna ma mo nkɔ ɛnɛ yɛ ne register wei ɛna bi ɛnɛ mfa nsia saa NPP fo kɔyɛ saa nkɔla ne sɛ kura no deɛ ɔma sɛ ɔmo twɛ mu deɛ ɔman ɔmo nim nkɔla no tirim adwen ɛnɛ nkɔla no aba na ɔmo yɛ sɔbɔ ɔmo hu sɛ yɛ NDC ni ɛna ɔyɛ NPP ni o ɛnɛ sɛ NPP fo na bakɔtwe nkɔla no aba ɔmo nya mo ɔmo nso ɔmo mmra ɔmo yɛ nkɔla no nkɔtɔ ama NDC nti ɔmo ni ɔmo tirim adwen nti ɔmo ama me nkɔ no obi mmra ne ba. Meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, my dear. Hwan nie? Ah, me din de Bixie, me kasa fi Akuropɔn Akuapem. Maame ntie obi nua baa. Mepa kyɛw, ɔma nneɛma bebree a expire ɛwɔ shops mu, oats, butter, ne ade nti pakyɛw monka kyerɛ FDA fo no ne wɔnkɔ rounds na wɔnkɔ check dodow no ara expire. Expire nso still a ɛwɔ shelves no mu. Ɛhyɛ shelves no wobɛkɔ akɔtɔ na expire. Na sɛ wo wanhwɛ yie a woakɔdi expired expired good o. Exactly. Mm. Ɛhɛn nti pakyɛw FDA fo wɔn sɔre na wɔn check nneɛma na expire. Mate stores foɔ no nso wa onim sɛ ade na expire o so ɔbɛtɔn. It's been some of them pharmacy shops no chemical drug na sɛ maame ne baa no de ama no. Yay. Hmm. Good morning. Hello, good morning. Morning. Pacho hwan nie? Yɛfrɛ me Yaw kasa firi Oti region. Maame ntie o Yaw. Sisi a Togo Togo mu sisi a 1007 koko koko one bag wɔ Togo mu 1007. Ɛnso woba woba Ghana sisi a 1003 eight cedi no ama koko a ɛwɔ Kadjebi district nyinaa wɔn sika de kɔ Togo mu. Eti sɛ aban no ɔsɛ ɔde bɛgyina saa adze no deɛ ɛna smuggling no deɛ ɛbɛkɔ so papapapa. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Yes, Pacho hwan nie? Kwasi asɛm akwasi. Kwasi firifiri he. Kwasi firifiri Accra. Ayi nti anɔpa akwasi kasa. Akwasi mi tie wo. Mepa wo kyɛw, wofa Kasoa kwan no so, wofa Amasaman kɔ, wofa Amasaman kɔ Kasoa a, apolisifo bi gyina baabi yɛfrɛ wo deɛ ngyina. Adeɛ a wɔyɛ ara ne sɛ moto, car, biribi a ɛbɛduru biara, wɔgye wo sika. Na sɛ sɛsi a deɛ wɔn mu sa sɛ wo car ɔyɛ inspection wɔn deɛ ɔgye a na ɔgyeɛ. Gye a na ɔgyeɛ. Moto sakre wɔn bɛ gyina hɔ. Bicycle koraa so. Na esi a bicycle no ɛbɛ kakra sɛ ɔregister bicycle so ka o. Yee my brothers in the police. IGP says my brothers. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Pacho hwan nie? Mpacho Kwaku nie mekasa fi Suhum Eastern Region. Alright, Kwaku wie Asante mantam mo nyɛ krado yɛ ba mo nkyɛn. Kwaku kasa. Um, ɔman me nsɛm yɛ mmienu. Uh, with the FDA asɛm na obi kan sisi ano. Huh? Me nso me concern ne sɛ FDA no ɔmo centralize ɔmo laboratory no. ɛwɔ head office pɛ nti throughout Ghana products nyinaa no a yɛ worki on no wode kɔ regional office a gye sɛ wɔn de kɔ Accra. Recently me ne wo kasa me worki on a herbal product wɔn ahene for 5 months now a yɛde product no akɔ for testing ɛwɔ hɔ for 5 months because ade no nyinaa kɔdi Accra nti deɛ ofiri wa de kɔ Accra deɛ ofiri Bolga de kɔ Accra deɛ ofiri Koforidua de kɔ Accra nti ɛyɛ saa na ɛma delay process no. And wobɛkɔ market no, there are a whole lot of herbal products on the market a yɛn license yɛ because of this stress a nipa no bɛkɔ mu. Okay. Meda ase ɔman. Mese meda ase. Asante mantam yɛntie mo nso. Ɛna anɔpa yi, wo soso w'asɛm ne sɛe. Go ahead. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacha hwan nie? No, Augustine, kasa. Augustine frɛfiri he? Ato nsu. Ma yɛntie w'anɔpa yi. Ah, ɔno ɔda na ɔtutu fam a ɛna bɛsi pɛ no. Na ɛɛ Christmas agye no koraa ɔntra. Ɔno no Togo no di 1007, Ghana 1003. Nipa ɔtu koko na ɔbɛtu a ɔnka nkɔ. Sometimes abi koraa. Okay. Nana Addo, Ghana mampanin, o big announcement na sɛ amfa. Nti ɛm sɛ gye sɛ ɔsa aba bio. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Yes, my dear, hwan nie? Mepatro fɛ me maa bi mekase firi ɛsere so. Agye maame ntie o. Mesrɛ wo ɔman eh, Nana wayɛ adeɛ kakra yɛ fam yɛ mmɔ n'aba so. Aane o, nanso so asɛ amanfoɔ akoma anwo so saa. Me koraa na m'akoma anwo so because yɛwɔ kookoo ni bi at least ɔde maa yɛ 2000 koraa nka yɛpɛ nso wobɛyɛ ne dɛn ɛna ɔman m'asɛm a ɛtɔ so mmienu mesrɛ Ophelia off Adagya road no Agya, Kofi Job a yɛntumi nka n'asɛm wɔ me mu ha. Wayɛ bridge ketewa bi wɔ Ophelia hɔ. Wɔakata fa na wɔagya afa. Ghana gye sɛ obi wu ansa. Wei deɛ yɛsrɛ mo. Ɔno deɛ ɔnyɛ ɔmmɛkata so ma yɛn. Yɛsrɛ no a. Adedafo yɛsrɛ mo. Okay. Nyame nhyira mo. Hello. Good morning, Ọmọ Pacho hwan nie? Amuzu ni Nkasa Plaza. Ayɛ nti o Amuzu. Ɔmanhene, oh, mate aseɛ sɛdi nneɛma bi wɔ Ghana ha pii. Ne nyinaa ne sɛ politicians no ayɛ. Yɛse wɔn nsesa mmara no, mmara no yɛsesa yɛn sesa. Meyɛ angoa mentumi nyɛsesa, teacher bi ɔte so. Nti sɛ yɛ yɛbɛtumi ahadɛn ma wɔn asesa a, ɔmanhene, yɛbɛtumi asi ayɛ pii. Sisi kumi na aba ne yɛtumi asesa mmara bi. Yɛ saa nkɔ so yi. Ade bi na yɛretwa aba na me metwa deɛ yɛte ne taxi na ɛwɔ sɛ mebɛtɔ ne bi a Meforo kɔ afi baabi more than 15 cedi ansa na makɔturu bi. Why? Why? Hello, good morning. Good morning. Ka w'asɛm. Ah, mekasa firi Otafo, yɛfrɛ me Yaw Adomako. Kasa. Ah, m'asɛm ne sɛ, me haw paa ne sɛ wɔn a wɔyɛ sɛ Asantefoɔ adi Allen hwammɔ no, me ɛyɛ me ya pii. Enti obi yɛ Asanteni firi Kofi Konadu Apraku ne Adaa nni mu anaa? Enti seesei deɛ mepɛ sɛ muhu sɛ NDC foɔ de abɔ yɛn akyi ara sɛ yɛmpɛ Asirimfoɔ asɛm. Enti afei yɛn nyinaa yɛ sɔpɔtɔ ama wɔn saa propaganda no a wɔyɛ no afiri hɔnom. Okay, ayɛ sɛ vice president a na ɛkɔ. Hello, good morning. Ɔman ne. Metie wo anɔpa yi, me dɔfo, hwan nie? Akyɛ yɛfrɛ me Kwaw. Kwaw frɛfiri he? Akyɛ wɔn kɛsɛ firi Agogo. Okay. Ɔman ne akyɛ wei dɛm de tu traffic light Agogo hɔ nom. Ɔman ne ɛnyɛ adwuma akyɛ efiri Bokuro bɔ gyina se kura kwan no. Ɛho ohu papapapapapa. Traffic light na dum ama cars no bɔɔ so adan si na sɛ ɔma ahwɛ no ɔmɛtia sɛ car baako akɔko baako. Eh, mɛwura bi wo sɛnde me adeɛ bi ɛm sɛ eh, mo district ɛyɛ akame ayɛ sɛ meyɛ investigation kakra nso Head teachers na ɛwɔ hɔ no akɔ meeting na nkwadaa no exams a wɔn bɛyɛ no akyerɛkyerɛfoɔ no teacherfoɔ no ɛm sɛ wɔn gyegye wɔn sika kakra na wɔn ayɛ exams no yɛsɛ headmasters no so pɛɛ akwadaa bi wɔn bɛgye akwadaa no 50 pesos na 50 pesos na wɔn mo gye no mo mo de yɛ dɛ teacherfoɔ na ɛyɛ exams a wɔn organize exams ma nkwadaa no. Nti mo mo gye 50 pesos ɛyɛ teacher a wote office a wowakɔ meeting a mo se per head no mo gye 50 pesos no o each akwadaa nti nkwadaa bɛ thousand a obiara 50 pesos o gye de ayɛ dɛ. Hello, good morning. Nyame adom hwan nie? Yo, maame ntie o. Megye wɔn so. Mepɛ w'asɛm paa o sɛ mato bɛdin no. Na wo Mate. Nana Addo nkasa forestry fo sika na ɛmae. Ne Nana Addo nkasa ɔho. Mepa kyɛw ae na wo Nana no koraa no ɛsɛ menhu deɛ menyɛ me ho sɛ Nyame adom a mɛnya one year. Awurade. Mate o Nana Addo ei forestry fo sika fa ma wɔn o ne fa napco deɛ ka ho yee Addo Preman Addo B. Gaagai, Ado Kalipo, wɔn mo frɛ wo. Ok, maame fa nsi ara mi ni dwa kakra na ɛɛ yɛ yɛn kɔ yɛn anim. Ɛdeda so wɔ herbal clinic ɛɛ Dr. Elder Owusu wɔse sɛ wɔn ani haw paa deɛ a. Sɛ tɛ na asi soɔ, w'ani no so ayɛ wisii, pressure aba w'ani no so, w'ani no wɔ nkyɛn mu ehunu adeɛ, ɛwɔ ha so ehunu adeɛ, wakɔhyɛ spectacles, anaa ɛyɛ operation awie nso hu so a, ɛyɛ anidasoɔ wɔ hɔ herbal. Wobɛhu yɛ wɔ Takoradi, Port Quarters, Archbishop Porter Girls hɔ. Anaasɛ Nkran, Tabora, Alhaji Walako Junction, Kumasi, Akwadaso Estate Park, ɛna abɛhu anidasoɔ wɔ herbal clinic. Sɛ diabetes, pressure, eh, tipayɛ, wanya chronic eh, waist pains bi, fibroid, fabra, ɛno deɛ ɛyɛ ho adwuma simple koraa. Frɛ 0559 234 0559 901234 na biribiara nkɔ 21st clinic ɛba sɛ woto ase abɛpem wo nantini twe wo wo nan ho no ayɛ titiriti ayɛ bohoo ɛduru ma bi a wosɔre anɔpa a wobrɛ wo ka mu saa ɛyɛ sciatica ɛna ɛdi wo nya bɔ mmɔdenfoɔ ne kyerɛ 21st clinic ɛ it's a full clinic a we treat all manner of disease from head to toe wobɔ mmɔden kɔ a yɛbɛyɛ wo lab yɛbɛyɛ wo scan Yɛbɛ massage wo, yɛde machine bɛsisi wo so ahwehwɛ baabi a haw ne amanneɛ nyinaa wɔ. 15 branches in Ghana and counting. Nkran, Dome Market, Obuasi Council Quarters, Court Junction, Kumasi, Ehwan Overseas, Alpha Radio nkyɛn. Sunyani, Nkoranza ne Techiman. Yɛ nɔmba yɛ 0540 311 311 0540 311 311. Naki Publications a ɛde one of the best books a yɛ publishing in Ghana na abɛ dwa so sɛ ɛba Creative Art for Basic. Ɛyɛ Creative Art and Design for Basic and JHS 1 3 combined. Ɛyɛ Religious and Moral Education books. Saa books mmiɛnsa a ɛbɛ dwa so yi, wopɛ no papapa a nkwadaa no ɛkan a wɔn ate ase ɛyɛ self explanatory a, ɛyɛ Naki Publications. Atwema, Bɔko. Ɛhɔ na yɛwɔ. Kumasi a Sweet Mama Bookshop wɔ KO, Foco Bookshop, Dinash Bookshop, afei Methodist ɛyɛ Bookshop Nkran, Errant Bookshop, SIC, ɛbɛn Best Point Savings and Loans, ɛna wokɔdu Tamale Alamashagu Bookshop ɛne Gloria Bookshop. Frɛ yɛ 0244 892 040 0244 892 040. I Care Herbal Clinic Ayaresa Ɛyɛ Dwoso Zongo junction hɔ pɛɛ. Ɛyɛ Dwoada kɔpem Memeneda 8am to 5pm. Yɛn number yɛ 0530 721 165. 0530 721 165. Ɛdeɛ ɛdeɛ na wokɔpɛ no wɔ iCare. Sɛ wopɛ paroni balm atɔ, wokɔ baabiara yɛtɔn nnuro a wobɛnya bi. Ɛdeɛ na paroni balm yɛ sɛ wo sisi, wo joint, Rheumatism, ɛyɛ sasaborɔ, general bodily pains, ɛne tipaeɛ. Fa w'ani kyerɛ hɔ. Hapa tea nso bɛbɔ wo ho ban ama wo blood pressure no aregulate no kama. Mogya bɛdi wo mu afusiane. Menstrual pains no nyinaa bɛfiri hɔ. Irregular cycle no nso yɛbɛyi afiri hɔ. Freddie Mens, Danny, Colinak, Misty, Habmay, pharmacy ne chemical shops biara no, wobɛnya bi atɔ. Yɛn nɔmba no yɛ 0530 721 165. Wo dompe mu haw biara, sɛ wo ti, wo kɔn na ɛyɛ wo ya, sɛ wo nkasɛɛ mu, wo joints, fa kɔ Dan Eye Care. Kennedy Digital Satellite. Sɛ wopɛ microwave oven, iron, kettle, blender ne cookers ahodoɔ, dual core i3, i5, i7, meka laptops, ɛyɛ touch screen wobɛnya ne papapa atɔ wɔ hɔ nom. Woyi ɛno firi hɔ so a, fufu pounding machine wɔ hɔ, yɛwɔ industrial sewing machine wɔ hɔ, yɛwɔ powerful home theatres a ɛgye gum kama, chest freezers, deep freezers, table top, double door, ne nyina da wobɛnya no ɔkala yi ta sɛ da na TVs koraa deɛ ne yɛn ka. From 17 to 65 smart curve ɛsa so yɛ 5K a ɛbɔ mu ye. Ka ho kɔgye wo TV ɛ. Frɛ yɛn ɛwɔ 0244 385128 0244 385128. Saa nso so na wobɛhu yɛn ɛwɔ Wagya Old Barrier traffic light no Kokrobite Junction hɔ pɛɛ. Kumasi first floor Boss FM Plaza building no ɛyɛ Family Plaza. Adom House ɛwɔ Patase first floor 0244 3851 28. Doctor Mensah sɛ stroke na ɛde wato hɔ, diabetes, hepatitis, abaa awoɔ ho ayɛ den, bɛrima wo bɛrima sɛm atɔ sini, ntesewa anaasɛ yadeɛ agu widie mu na wogye wo ho angye, odɔfo no wanom nsa tu sɛn, bra yɛmfa aduro ma no fa ka no, ɔbɛgyae nom, ɔnonom nubɔne, wo ba no ɔbɛgyae nom, wanom wi akyɛ, cocaine ne nneɛma ne heroin na ɔde di agorɔ. Ɛresɛe n'adwene. Yɛwɔ retentive memory aduru a yɛfrɛ no Sameng Retmen Herbal Powder. Akwadaa no kyerɛ no adeɛ a ɔhunu yɛ sɛ wabɔn. Daabi. Woma no Sameng Retmen Herbal Powder n'adwene bɛte. Physiotherapy ahodoɔ a yɛyɛ, laboratory ahodoɔ ne scan services. Kochi head office, yɛne Guinness Depot di nhwɛanimu. Wobɛhu yɛn wɔ Nkran, Kasoa, Koforidua, Takoradi, Sunyani, Sahwi-Gyinaase, Dunkwa, Ɔnɔfe, Gɔɔ so. Yɛ working days yɛ Monday to Friday 7am to 5pm. Saturday and Sunday 7am to 3pm. Frɛ yɛn nneɛma direction to all the regions a 0271 173 551 0271 173 551 ɛna 0245 958 768 0245 958 768. Maame Abe, wokɔ mu wɔ Tanoso Apatrapa new site, ɛbɛn Apatrapa junction a, wo ba no doctor so ɔyɛ SS saa ne yɛka obi anim sickle cell, fa no kɔ. Yɛde aduro bɛka no, yɛbɛyɛ scan, yɛbɛyɛ test, yɛwie yaa yɛhunu sɛ yadeɛ no sɛ yɛde aduro ka no, akwadaa yi na wate asi ano ho dendenden, wɔnkɔnyini na asɛ wɔkyea wɔnkɔnyini wɔ hɔ adako yɛsɛ wo ba no aka baabi. Dabi, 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 yɛbɛtu aseɛ. Abibire mu ha nyinaa obi adi adanseɛ sɛ Maame Abe deɛ, sickle cell, afei hernia, ɛnkoe ɛtwe na abɛhyɛ hɔ, abɔfra no wɔtwa waa mu tumi sɛ nneɛma nkɔ yie, oyam tumi kaw, wɔne so biriw, yadeɛ no adokoro wɔ afiri ti so kɔpem no ase. Ɛnyɛ Maame Abe hɔ, ɔde nimdeɛ ne ahaban bɛka wo. Ne number no yɛ 0506 460208, 0506 460208 ana 0243 345392. Leicester Ghana Limited, weekend yɛbɛsi nneɛma, yɛde Yas washing powder ɛna esie, yɛbɛtwitwiri yɛse a Yas toothpaste, ɛmaa no bɛsiesie ɔmo abrɛ ɔbu ɔmo nsa a ɛyɛ Yas sanitary pad, nkwadaa nketewa no yɛbɛbɔ ɔmo diapers a Yas baby diaper, yɛwɔ Yas baby wipes wɔ hɔ saa so, na panty liners ahodoɔ yɛaka bɔ mu. Wobɔ mmɔden kɔpie asoɛ hɔ no apɛndo so pɔtu a ɛneɛ dum Otumfoɔ statue no nkyɛn hɔ pɛɛ na wobɛhu yɛn. Frɛ Mr Amankwa anaa asɔfoɔ 0501 390 337, 0501 390 337, 0501 390 338. Dimpa Natural Health Clinic, stomach ulcer last stop. Doctor si wanya H pylori, ɛyɛ ɛyi aboa a wɔde ɔhaw abrɛ wo yam, acid reflux, GERD, duodenal, gastric anaa peptic ulcer, wo yam tumi yɛ wo ya, wo koko ano ne wo boa no sei, wɔakyiri tumi tu, wo ti dwaw, wɔne so biriw, wo da wo na wodi a wotumi sɛ nyam na ɛbɔ fa wo so. Wɔn nyinaa di adanseɛ sɛ ulcer na ka ne ho ka ho. Yɛde local and foreign natural herbs bɛka ho. Yɛwie a, yɛde machines no ne ade sisi wo so a mfidie no abu, yɛde bɛhwɛ wo na yɛbɛhu baabi pɔte a woha wowɔ na yɛde aduru aka ho. 0246 744 744, 0246 744 744 and 0245 1184 34, 0245 1184 34. Wɔtu Asekan Rural Bank, wɔtu Asekan Rural Bank sɛ current account, savings account, fixed deposit anaa susu susu account no na woto a eduru mmerɛ bi a ne aka abɔ ho mmiɛnsa ne yɛde abɔ ɔbosia. Abɔfra ketewa no wokura sika ama no na daakye n'ani antetɛ, infant minor savings account. Afei otu ase kan se woyɛ government worker, wopɛ salary advance anaa salary loan, wobɛhu yɛ bɛyɛ ntotoyɛ. Controlling Accountant General sɛ hɛya yɛno no bɛhyehyɛ na sika bi a wopɛ bi ɛde ama wo. Commercial or business loan a wopɛ ɛyi aba fie, wopɛ bosea de ayɛ yie, wobaeɛ ne wobɛyɛ nhyehyɛ. Ɛho hia sɛ wobɛbi account wɔ ɛhɔ ansa. Otu ase kan na meka ne ho asɛm akyerɛ wo no. Western Union, Ghana Pay, MTN MoMo ne nyinaa ne yɛde e-switch sika no agu account no so dewu a wo na wosene no. Otu ase kan wɔ Kofi Ase headquarters. Wobɛhu yɛ Adwira ase pɛ, buo kurom, Abɔfoɔ Macro, yɛwɔ Mampɔn, yɛwɔ Nkenken so so ame market ɛna Dr Mensa. Frɛ 0504 842957, 0504 842957. Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services, wokɔpiem hɔnom a sɛ stroke o, diabetes o, hypertension, hepatitis, typhoid, malaria, ulcer, prostate cancer enlargement, penis enlargement, yɛpagya wo bɛrima ma mu ayɛ duro na watumi apoma yi ama ɔbaa no ka sɛ, "Ah, darling." Infertility sɛ awoɔ ho asɛm no, fa kɔdan Dr Grace Bodu. Ɔsɔbrakyɛ sɔnɔ, wɔpetre enu enubran no ne nhaban no ne ɛɛ nnua ntini no ne ade nyinaa. Wɔde bɛboa wo ama nneɛma akɔ yie de ama wo. Kumasi Oshim School Junction, Barekɛse kwan so. Nkran, New Achimota Petroleum Bungalow, yɛne Family Life International School di nhwɛanimu. Yɛn nɔmba yɛ 0244 126 123, 0244 126 123, ɛna 0543 320030. Na yɛkɔ yɛn anim ara no saa. Ae, Boris B. Chicken. Chicken. Na wo na wote din no a na kyerɛ sɛ wo kɔn koraa dɔ. Esiane sɛ ɛyɛ Ghana ha yi ara na yɛayɛ mmoa no na yɛaslɔta wɔn. Na woyɛ Kramoni na wotie me a, ɛyɛ halal. Ɛyɛ halal. Ɛnyɛ haram, ɛyɛ halal. Esiane sɛ yɛahyɛ da afa Kramoni Mallam a ɔno na ɔhwɛ ma yɛslɔta mmoa no nyinaa. Inshallah, Alhamdulillah. Nyɛ sɛ metwa ntorɔ. Ka nokorɛ paa na meka kyerɛ wo no. Ɛno nti woyɛ Kramoni a, mesrɛ wo, chicken a ɛwɔ sɛ wotɔ, ɔsom no nti tɔ bbc yɛwɔ full chicken a emu duro no yɛwɔ 1.6 1.4 1.3 1.2 kilograms yɛwɔ thigh wings breast anaa fillets yɛwɔ gizzard yɛwɔ layers ɛna ɛwɔ minced meat yɛde ma nkraman eti woyɛ nkraman a wobɛtumi akɔtɔ bi na wobɛhu yɛ ɔbantoma high street wonya bi atɔ yɛne presby dan de hwɛ ne mu saa nso na asawase market Santase Runabout, Unity Oil ne di hwɛanimu, Poku Trading wɔ Adum, SG Mall, Top High, saa nso so ɛna Shell, Boadi Junction. Number no yɛ 054 054 44 44 453 054 44 44 453 Afie akokɔ na mekamfo de ama wo na wakɔyɛ no ayɛ mizo mizo ae wonya drink yi bi paa for your wedding engagement outdooring yɛwɔ ne mango ɛne ɛwɔ mixed fruit a ɛna ginseng ɛwɔ 5G mu 5G no ginseng grapes guarana grapefruit ɛna green tea Ɛyɛ ɔmo adwuma ma wo energy ma atumi yɛ adwuma. Woyɛ bɛrima nso so a wokɔ mpa so a because of the ginseng no you know it's eh, nneɛma qualities ɛwɔ mu ne adeɛ ɛbɛtumi ayɛ mɛra. Bɔ mmɔden na nya 5G bobɔ kama na afei nya miso so so na relax na biribiara nkɔ yie. KF Kunji Enterprise, Nrom Hotel Suame, Kwaku Ɔkyere Company Limited, Koforidua, Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi VIP Car Park. PNC Ventures, Anomaji Station, yɛne Charity Hospital Junction di nhwɛanimu. Mama Esther wɔ Atcom Royal Ventures, After Baptist University, Be Kind Supermarket, Abawa Post Office, ɛna Magya Daniel wɔ 21st Clinic, Ɛhwa Overseas. Wɔn mu nyinaa ɛna wɔn asɔ yɛ asene. Yɛde birthday si ma wɔn anɛ yɛ Tony Sack Electronics. Ɔno na ɔde property products aba dwa so. Sɛ wonya property products sɛ ɛyɛ ne TV, ne fridge, ne microwave, washing machine, chest freezers, deep freezers, wadi. Na Tonisac ɛyɛ promotion to property electronics. Promotion no sɛ yɛatete nneɛma no so from 10 to 50%. Te sɛ fridge boɔ ɛyɛ 2000 a wotɔ a wobɛtumi deɛ ɛbɛtumi de ama 1000 sɛ yɛ 400 anaa 500 ɛna wokɔtɔ biribi te sɛ microwave a yɛtumi kyɛ mmienu yɛtumi kyɛ one third ne yɛate so ama hu ɛfiri monday ne yɛhyɛ aseɛ wɔmbɛwie memene da o ɛti ka wokɔ adum sɛsi a New Melcom, Kumasi dan kɛseɛ no ne ne nhwɛanimu. Wodu Wesley Methodist wosiane so a triangle no, mo a mowɔ Sunyani, monka mo ho nkɔ ɛyɛ Cocoa Board roundabout, oe, baabi a yɛfa bus no. Spintex nso depot kɛseɛ, wofrɛ a 0500 309 309, 0500 309 309, na wo na wosene no na woda mu. Ɛna anɔpa yi, Linda Aboagye of Atonsu, Kuwait, Ɛyɛ w'awoda, yɛma wo tiri nkwa. Nana Agyeman Boateng, wo nso so wo birthday nie. Afei Sarah Antwi, ɛyɛ adom enti Unisex Salon, Ghana Commercial Bank. Jones Boadi from Bolare of Pankrono to you, my little boy. Okay. Lloyd Fosu, today is your birthday from the fastest talker. Gloria Yeboah of Asokore Mampo, today is your birthday from Obed Ekoba Jesse of Sumpa. Musa fa nkɔ akyi na mbehwɛ adeɛ. Gloria Yeboah yɛkɔ ba gyesi ɔ okay yɛnkɔ yɛn anim Nana Akua Ɔhenewa Kente happy birthday to you and this one is Regina of Kuna from Eric of Aguna to you Kuna of Kuna Asante Regina happy birthday abusuafoɔ mede mo si ha Abu Dhabi bɛtena ase na wagyegye mo taataa kɔpem dumienu na sɛ wopɛ sɛ wote sports no mu nneɛma yie deɛ a ɛno ara ne ha o. Eh, hey, asɛm aba. Rexford, please join us in the studio quickly. Na Abu Dhabi ntumi take you off na biribiara nkɔ so kama. Eh, na yɛnhu deɛ ɛbɛyɛ. Yeah, yeah. Eti abusuafoɔ sɛnea moteyɛ no a ɛno ano no mede mo bɛsi hanom na Abu ɛdeɛ akɔ bɔhyɛ asase no so. Rexford kaa wo ho na eh, nneɛma bi ɛretotɔ kyema wɔ hanom. Ɛno nti Nyame yɛ adom a ɛkyena anɔpa paa nonum yɛbɛsa ne mo ahyia na yɛde food for thought ahyɛ aseɛ na yɛgu so kɔ yɛn anim ara na yɛasa asɔre foforɔ abrɛ mu. This is Sumpa 93.1 Sumpa TV. We are online, Sumpa 93.1 on Facebook and on YouTube, Instagram and all the pages. Join us there. Saa mmerɛ wei, mahu sɛ aberanteɛ fɛ Luther King, ɔhwɛhwɛ ne nneɛma so, ɔde ɛbɛ check it down, na wabreki it down, na ɔde asi down, na wahuri kɔ soro, na wasi fam sɛ team. Owie a na Abu Dhabi ne wɔn aka no atoa so, na biribiara akɔyɛ yi. Ɛti abusuafoɔ, ɛɛ momfa mma yɛ meet tiawa bi na yɛ machine agye ne ho yɛba.